Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo aten Edeba Ahenkan 93.3 FM. Jehovah Beshe, Jehovah Beshe, Jehovah Beshe. That's right, Jehovah Beshe. That's right. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo aten Edeba Ahenkan 93.3 FM. So some 46 minutes down 6 a.m. We are live and latch on your family favorite radio station Ahenkan 93.3, broadcasting live from our national studios here. Kuya Frakoma precisely yawa achim abo wabo. I know I shall see a synchronia say Yakopim say Anopa non do ebebo and ye best sorry akunya kesi so shedding so much brain and so I did bro on behalf of the team. A top-notch production team in town. Executive producer Udi Ahenkan Kwame Eboa, Ajempa Heneko Fi Mensa, Kobe K, and Abilima. Oframi Obuoba Ofuri Amanfo. I don't paint so I yanko ponipe for God Encountery. We back on your radio. And it feels so good to be back here for God Encountering. So Tuesday, October 17th, 2023. Hey, ne. And I benada. I don't pay you the Asadade Quamotiasi Funyan any painting out here, Sanami Sumetias and Indiano pay was here this was that Eddie Manny Dean Chrono, ye pigeon did the tree, we are seeing a moment who sampa. Yes, some Unyan Coupon be our no, and Ania Ossie a yeho. Ocasu be Shrawa, or no Bushian Kunkunyasi, or no be Uncle Jenny one son will be Shrao, or Yami Precope. Odo want to know so adi in a dibois. Na we I don't pay ya that see Yankopon, any in a bankers here. Yakoda say ufo na madomini muburu hunso ma no pay working kind akan yan akan tiase for ho kechirema da abo jemi mu jedi mu afurusani ya no pay wo ma yesi aseda e na ye de e ma wudin kronkron no wan hwe ye mboni wan hwe ye mumuye wan hwe ye nsemoni die wan hwe otanya ye tan nipa esu ni mfaso wan hwe bayie wan hwe nsa ye de etua ya no aye nom ne sasoro modwe wan hwe adwaman ya ye bo ne fe wan hwe krono bi aye bo wan hwe eniem bi aye ye eni ye da so tia se techema da abojim moje die mu afurusani anopai ye ne abusuan santen ye ne o my Ghana ni mu adehie nyina da nya ye kan sasedan kan odin kronkron no aye ye nkan we Awurade din and asen kan we Awurade din e wo Jesus Christ dinimo amen afi ye nyankopon ne na bankese ene dey wo ma ye ahoho ne amamfrafo sima ene donhwiri mu nsem Awurade ye nim ni nyina wo ho ye jayen anamuntu nyina hye we Awurade nsase tutu ye anamun sidie kro ne ne ye emma ye nan empere nkoboni mu na wo Awurade amfe yen amfa wo hwenim ye sra wo Awurade moturo modwa brabo yifiri yen so ene dey ma anionyam
ma ahoɔden akwa ahosan ma dansidie emu so mfa ma yɛn ne yɛde yɛn nsa bɛka nyi nhyira domboa yɛn ma utumi nya kɛseɛ ɛwɔ Jesus din mu. Continue to lift up your countenance upon us and contend with those who strive against us. We commit our body, soul, and spirit into your hands and your care. From the crowns of our head to the soles of our feet, we dip it in the blood of Jesus. Guide us and protect us. Preserve our souls in the name of Jesus. This and many more, we humbly pray in Jesus' name. Amen. Psalm 51 minutes into 6 a.m. Matching your most authoritative social, political, and current affairs breakfast conversation is airborne. Networking the globe by the kind courtesy www.ahenkanfmonline.com. My tuning modern Ghana Zeno radio app, the Ghana Waves app, all on the Google Play Store, the App Store. Download it on the apps. You search for Ahenkan 93.3. Baby, I will be you are good to go. Yeah, through United Kingdom, Birmingham. A very good morning going out to you, a brother. Hey, Mike, Charlie, you too much. Afe United States, Columbus, Ohio, Emmanuel, when you were bushing a more hoya church, especially your mommy. Oh, Jesus said we're free. France, Abesin, Corporate Chains are Italy. I don't pay your church, Oatman also or Italy. I don't pay signal no much the signal so. Okay, so me patrol area mo bransom. Sini bisa kone de munu wadaro mama me fa ma we na fe yanko enim. O se me kan tro sa no pay ade se awia ne unity. Ei ha do. Awia ne unity anope ya na o kire se ebeyi ne yam abo. Ebi ni yemu abo pa eni ntia na wahye ne nso ede amame ni mum o kire se e free prem to bra ho ekono enam se awia ne yini ti abo free sabre yakopim no du baako nti free prem to bra ho no mo ekono eyade a wo kire se ensu no be hye ase se epetepete kakra ewapue mantem ya yahodo bebre no a ebiem eyade se ensu no be munumuna nti ubema wuti so abehwe wiem no bo se ensu na bo chinku ewe puema ntem ya yahudu bebre no a eya na wahye ne nso e dia mame na afei anwumre bremu no o kire se e free no mienu no miensa ho ekro no o kire se yade se ensu no bekoso amunumuna ya yahudu obie no nso no yade se ensu no ebetoto eninti ya na wahye ne nso e de amame ewie mobrese ne besia ko ne demu no na wadaroma ye de amawo no awia no unity anope ya ahyase abo na fe free prem to bra ho ekono enam se wia no unity abo ntem nti ebekotwetwe nsuo kakra e de aba prem to bra ho no mo ekro no na fe ejinejine mu free no mienu no miensa ho kono o kire se mia yahodo bie no enso so ebe experience nsuo no ebi eniti ya no ahye ne nso de amame ewie mbobere se de besia ko ne demu no eno ena ahobrasiem yede amawo we no efri wo matena yakasiem on kran en wo so de ma yen ya yenso so yedi mu amane e de amawo afi no adwene yen ya hye ne nso maache ofremi obo ba ofori amanfo Ghana adisie oboba ofori amanfo emamo ache e de ba Ahenkan 93.3 FM Rafakata Jesus the Gibbon, Magnelli, El Shaddai, I am that I am, Yahweh. I do. I don't know what to do.
love me so? People they ask me say, why you they love me so? People they wonder why you they love me so? I don't know, he they love me so. I don't know what to not do, he they love me so. People they ask me say, why you they love me so? People they wonder why you they love me so. But my Jesus in love, oh, he be too much, hey, he be too much, he be too much. My Jesus in love, oh, he be too much, he be too much, he be Too much. too much, yo. Asadai. Too much, yo. Ah. Too much, yo. That's why I said, yes, we will. Yes, we will. Ah. Yes, we will. Hey. Hey. Elebe. Come on. And surely you will be the head and not the tail. May I talk for Bible on our FM for Siman 9 and come with 7 AM sports and take you over. Deuteronomy chapter 28, verse 13. And here can kind. And Rasemwa de Brawo no Yababe catcher was so young coupon send our watch we munano wo or semen country or say obey itri. Obema aye the pillar of the family. Ye conchia muna ye mwa ye between sin. Why? Because a special grace any unction be babe toso. Babe sanwa brabo. San wo on kasaye watadi shem. Babe san wo near ma we eno ne friend on ye ade bia wo ye no awurade adom nti sesan ena no bible amiate ase se ebi di kan si ye na brantie bi wo ho no mo ye friend no David na bible se wabra awurade nyame bre so de man no David naturally no onyankopon hyeda born se obeye abusua no eti na ebra David ebra son ye no awurade ye no abusua ne ti yemfa no nsi ho abrante ba akubi no nso ye friend Joseph nso so onyankopon ye se obeye no abusua ne ti ebra no son ye no ampa awurade ye no abusua ne ti ene wo a wutie me awurade se me kan kyo se won so obeye wo abusua ne ti Bible ema yeti ase se na baba wa bi nso wo ho no mo a ye frɛ no Esther awurade eye Esther abusua ti ema enam ne so na abusuafo nyinaa ho etɔ wɔn enam ne so na abusuafo anu wɔn nkwasom mu no awurade yi wɔn nyinaa efiri nkwasom nim na ɔhyɛ wɔn anuonyam anopa yi wa wutie me awurade sɛ me nka nkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ wo ne ti awurade sɛ ɔbɛyɛ wo ne ti abusua nim aware nim adwuma nim nea woyɛ bia ka kyerɛ wo ho sɛ awurade ahyɛ me bɔ sɛ ɔbɛyɛ me abusua no eti ɔbɛyɛ abusua no ti nkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ wo abusua pani ho daabi ɔbɛyɛ wo a pillar of the family ɔba bɛma wo ɛnam so ɔbɛsesa abusua no wɔn nkasaeɛ awurade bɛfa wo so ama ɛnɛ abusua no anuonyam bi ɛba bɛhyɛn wɔn so awurade bɛfa wo so abue kwan bi ɛde ama abusua no ama anuonyam aba abusua nim awurade nyankopɔn anya mistake sɛ wo abusua bebrebe yi sika abusua wanfo ankɔto ne nyinaa mu na abusua awuwo mu no ɛno ɛna ɔde wa betum ɛwɔ sɛ utumi ɛte aseɛ sɛ awurade de me bɛto abusua nim for a certain purpose for a reason and therefore minim sɛ ɛkyɛrekyɛre sɛ denyara a saa botaeɛ no ɛbɛbɛm anɔpa yi te aseɛ sɛ awurade ahyɛ wo bɔ sɛ ɔbɛyɛ wo abusua ne ti na ɔnyɛ wo edua awurade ɛyɛ ebinom etire ɛwɔ abusua ne mu a sɛ yɛsɛ yɛka ho asɛm a yɛbɛka ɛde akɔ yɛnhwɛ Deuteronomy chapter 28 meredi kakraa bi na afei yɛama sportsfoɔ no kwan na wɔn aba verse 13 ɔse and the Lord shall make thee the head and not the tail
and thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. If that thou hearkeneth unto the commandment of the Lord thy God, which I command thee this day, to observe and to do them. Sewu tie Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ wo anɔpa yi. Onyankopɔn nsɛm a meka kyerɛ wo anɔpa yi sɛ ɔbɛyɛ wo tire na ɔnyɛ wo dua no. Sɛ wobɛtie na watu so anamɔn, sɛ wobɛtie na wode ayɛ w'adwuma, sɛ wobɛtie na wanante wɔ Awurade akwan mu, na sɛnea Awurade asɛm kaeɛ ɛwɔ the book of Psalms, sɛ na wɔn a wɔtena ɔtwiri dua mpo Nyankopɔn ne nwunu no aseɛ no, Awurade Nyankopɔn bɛyɛ ɔmo sɛ abɛ, wɔn so bɛba mfasoɔ bebree, wɔbɛyɛ mo sɛ dua esi asubɔnten ho, wɔabrɛ nnua nyinaa poɔ no. That is the time the Lord will lift you up. That is the time Awurade bebie sika pono de ama wo, obebie nuonyam pono de ama wo. Enipa nyina sɛ ni da so asa, ye busua yi mu de ye to ye ni a ento bi anim. That is the time the Lord will raise you and bring you forth to deliver your people. Awurade so obeye wutire na onye wutia. Ena me pese me fast post for any time no bebre. Nti Awurade nka wo ho. Na dum no so mfa ma wo. Na wunya bra kenkan ne aka no. Awurade be hyira wo. Awurade obeye den obehyira wo. Nti nya abotre fama no. Unsi de bia na me ka kire wo se adwuma kakra bi ne wo ho. Adwuma na e wo ho no nya adwuma bi eso. Wo de an se koso adi no kre. Koso asura Awurade. Adwuma bi a wo benya bia no yiwiyam na fa adwene mu fan faye. Mema microphone tutu mu wasum se adwuma ne nya wo dia eni nti nyim fansi wa batiri adwuma ne nya wo dia eni nti wukun hu bebrebe hunu ni se adwuma ne ya wo dia fa adwene mu fan ni nipa nyina nante na se omo de boni mpo e de ba e na madwene mu fan ni nti wo mo nkonkomoa ebebo ntiri so Awurade be pagya wo obehyira wo obeya wo kese wo abusua nim na wo bedi adanse Kristo asomdwe nka wo ho na dom eno so mfa ma wo oye Nyankopɔn oye obe Nyankopɔn oye honkronkron Nyankopɔn se wo betie no adi na hyɛde so ene ne mmra nsɛm a wɔka no a wo obɛyɛ wo kɛseɛ na kɛseara ene obɛyɛ wo Nyankopɔn no obe Nyankopɔn honkronkron Nyankopɔn no ongu wanimu aseda ɛyere so kyere so sɛdan sports up next ɔmo wi a yɛde de aka ɛde ba bɛtoa so ɛde ama wo. This is the moment we waited for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adeshimamba Ghana mamba enadopa yi jema munyina akwa abasunku biu embra ahenkan 93.3 so yatena se agudie mu nsem ena yedi Asia ene anopa yi midin ede Joshua Kwabena ejenim obati Yosef eji enso enka memfa seda ema Jubilee Hospital omaso asen amedi agudie mu nsem no enso ebrewo yare bia attitude bia no yese fabre na fe yenhwe entu ase ntempa so emfa ema se bia yale no akoye malaria na se ni typhoid yare bia ehaba dwen bia no de ba a doctors na nurse fo begina so ahwe ma yare wonyina enso atu aira ebia lab na pese o yabre na fe yenye ne kama enso emfa ema afi pharmacy enso eho se upedro ato anom de asa ho yare a bepiem yo akachi edro bia bi ne ya tro de ma no bepiem a obenye bi na wato enso eho postnatal care aba
ɛde ama ɛma na ɔma wo awie no akra ne nyi mu no ɛnhyɛda ɛnkɔ yi sa fa bɛdan yɛ na afie ma nkyerɛkyerɛ na ɔba no nso no enyi engyina brane na abusua no nso no bibia ɛnkɔ yi ɛmfa ɛma mo afie antinental care no ɛnso aba ɛma na ɔma fa afuro no ebia nyinsɛn unya ɔha bi nso ɛde fam ho ɔde bɛdan yɛ yɛbɛhwɛ na afie sa ɔha no yɛasoa no one time ɛnso ɛde ama yɛ theater ɛnso ɛwɔ hɔ nkyɛn surgery bi anaasɛ operation bi ɛna apɛsɛ ɔyɛ ɔde bɛdan yɛ yɛyɛ ne kama ma akyire ɛnso ayɛ din afei ultrasound ɛne electrocardiogram machine no ɛnso aba wei no scan yɛde etwa scan bia bi yɛtwa bi ɛnso ɛde ama yareɛ bi akyew bibi kyerɛ wadwen so odwen ho a onte ase ɔte ase a ondwen ho a yɛ kan hye jo hɔ no mado asɛm bɛdan ma ɔmbɛhwɛ aka etu sa ɔha rase ntempa so ɛde ama wani na ɔhwɛ adeɛ onhu a eye clinic ɛwɔ hɔ mfidie ahyɛ mu ma afei diabetes ɛne hypertension foɔ no so no fɛrɛ no pa bia no nkyerɛkyerɛ ɛnso ɛkɔ so ɛde ma mo kantin wɔ hɔ wɔ dwom wɔ fie na apɛdwe na pomden wom ato ade abepie mu Jubilee Hospital yɛ kantin no sɛ wo bɔ na kita insurance nso deɛ a yɛbɛgye na yɛahwɛ wo yie number no 0244 575799 0244 575799 na 0241 784645 na oniyan edi enkomo odan bobu road ya so amantra bridge ni so orum na ohwe akira kwan a ubehu yan na oniyan enso abedi ensawo so ma efie nya de mabusuafo ani enka fie mabusuafo ani aka fie dia ena na eba so e wo TV ni so no ena ebo maba na fe nkora no omani enso aka fie weekend se dru a se Ghana Premier League ekoso yi EPL ni Italian Serie A se onya bi na ohwe na onya bi so na ohwe dia ena uremu of Festus Enterprise akache na fe multi TV DSTV Star Times Canal Plus AG Plus combo no akwaji bi ato yakachepe ena be piem a yeton digital and terrestrial decoders a ini eda honum pa ntini be piem na fe yema bi nato ebia nso de no TV na pese auto brand bia bi ebi ho Hisense Asano LG Samsung nyina no bonye bi no wato TV 1 month nso no ebi aba Samsung decoder stands nso no you be anso ewe akache ebia wo decoder wo TV ni remote no ayira first or seven country or say be pimu na kache na fe omo bi nato ebia sorry bi na usi efie bi na wo anase ni adwuma na pese ni udi AC anso eboma AC di and hospital na eto etu be pimu of first enterprise a ya dia hospital bia bi AC no bunya bi no ato ye to ama na efia san be fix ni kama anso edi ama ebia wo de wo bi dada na mum asai ni bono be ye no wanya ni ye to safa friend na fe no ye mesese ni fine enso emfa emam uhwe chi akwan a o twumasi sport now na next palace honum ina obehu yen ye san ebe shell filling station no e wo achimda number 0244 51 5849 0244 51 5849 and 0269 305 785 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso edi enkomo afi admission obano wacho BC na wie otifia otwa ne results St Andrews senior high semen kan show say so obano acho BC awie na so ogusu tifie atwa ne results a omodi osim fa ne bra na fi omma start ensua de na results ne ba na fi wato aso na bibia nso akoye edi amount osi senen utifie na so results enya mbaya odo wasembe dama omo start show school na se na fi bia enso akofine enso edi amount nti omo twan mo ane no mutifia mo twan mo BC results ni na mumbre na fe school na se no so enhyase boarding facilities enso eho nti sa ufe chichire na oba wenya papa ada adwen asuade amane exam day no du a onso watworo atwa ma bibia nso akoye edi amount afi mo ane no pese mo to aso ewo SHS2 na fe 3 no classes nso no eguso a ekoso ewo yakache general arts eyebi wo ho business ebi eho afi home economics agric science afi general science and visual art nyina no ye enso ewe akachi asin fosu na ohwe akira kwan a wo huyen ye ne Rich FM na ewo bia kro free number iso na ginchiremu a esimidie 0244 na 696911 0244 696911 and 020 789 1004 020 789 1004 na oni St Andrew Senior High enso edi enkomo Beni Tomauli na afe Raymond Asheterat e produce show no yes sana senda no pay emfa enwa nkokosha sie mfimfiri kumase asante korokwaso ye
na yendi nkomo enfama ndano pere ko pie Kumasi Asante Kotoko na no oda ene se Ghana Premier League game kese pa enso todwa ema Kumasi Asante Kotoko ne Aduana Stars ede kobo ni ema Kotoko echi omo bone kana ba ko a amantumi enso antene no ene se nsema APF mu eba ne de bebrebe na ene se eba na no ene kasama for pa na Kwame Dankwa de nsem kaka de ja wasi mpenifo ekokoto tiketa ede ma Kotoko ene fa Aduana Stars game no mpenifo atwemodi ebize bo game ni wie no ohwe dom ni nipa ba pa bo moni akoma na mo ka chomson to ticket 5100 na se emo dwom yi pa nyenkwete ensema na Kwame Dankwa ede ja ende anopai. This issue of e-tickets, the rate at which Club Asante Kotoko lose revenue is becoming too much for us, and we need to raise this issue and solve it once and for all. Otherwise, the Club Kotoko might have to take a decision to either stop using Baba Yara Sports Stadium or something else, because you can just help to see the numbers are Kotoko ne Aduana Stars on Baba Yara Sports Stadium, and then we are catching Nipa 5,100 nearby. And the saddest part of the whole thing is that you are selling tickets for my match, but we need access to the back end in how they turn me tickets in Amameno. We are the other catching tickets we know at home. It is not right. And we are by this sending signals to those in authority say, yes, e-ticket, we are having problems with it. There was serious problems with it as a club. And the earlier we solve the issue, the better. We kumani ya pano edi eja na empempen asanso de nsem kakra de eja wasi kopiemre asempenu anhwe na fama Antonia maye na ticket no sensem no egusu ekoso saade a wase Kumasi Asante Kotoko na amobom game a amotom ticket anase Baba Yara Sports Stadium no omeja kopie fufura kwesi akan se de be ya ometumi atwem ho edafi NSC fonsa no na makasa ko bom game atontom ticket na mfaso no aba motum Sabi ya uhuru ya ni mko forma anasesoro. Look at this crowd. Then you tell me say we don't take it 5,100. I'm not talking about figures. Minka amount. This is the numbers they are telling us on 5,100 tickets. Look at the people there. Let me tell you one thing. Kotoko bought 3 home games. Your first 2 no. Yeah, fine. Say yeah internally in the arrangement here, and that young complete. Even the second game, you decided to say some of the games na problems so on. Yeah, tighten no. The point now is that I don't know what time me ticket amame. I am a match ticket. Say new directives abaya. Me na me GF a number of tickets on printing mame for the match. And in this case, how many tickets now will do on the system? I'll catch them sort on 5,100. Me need access to it. You are the only person now where I will judge, prosecutor, lawyer, one person, and I will control everything. Get us access to the back end so that every transaction that transpires, Kotoko also have access to it and look at it. Until never be headed to Tunakwamono, the Club Asante Kotoko and you're happy at all with the ticket system. We komana se kasama for the Kumasi Asante Kotoko metabu kuno na Kwame Dankwa edeja endano pai. Ena our USA ochina our Ghana time unim say Ghana elidi USA time zone 4 hours inti ochina 9 p.m. and afi Ghana so no 1 a.m. Ghana time no ewo Jodis Stadium Nashville Tennessee USA no dia Black Stars of Ghana ejina kono USA any Black Stars of Ghana di airborne na sa game echina na beto form ebisa head coach say challenges by na sa game a ebasu owajide so betimi FAC o si game a ebasu challenge ne say the last game mo boy no na say emu den pa de mo na omu face a very good side omsanso experience na for good ranking and so FIFA ranking table so after some so able home we air challenges Asia coaching chema challenges in there a high pan. I think the challenges are I think quite obvious. We're up against I think a very good team that's got good experience, a very good ranking, and of course are playing at home. We have watched a lot of games. We watched the recent game against Germany and I think particularly maybe 2 halves. I thought USA were very good at times in the first half period, but of course up against a very good and experienced German team. So we know the challenges are high, and this is the reason why we're here. We had a very challenging game, of course, on Saturday. I think for probably the first half of the game we competed well, conceded 2 poor goals, but you can do that against that type of quality. So yeah, the challenges will be high, but that's exactly why we're here.
we head coach Christopher Hilton in Como ena ode aban yakosu bisano se nano ada otena se ema Mexico eche ubo ekani menu in the second half went me anti mistakes PM no adesua bay ena usua edi afrimu coach ni eche mu a o se first half no USA game na se Mexico game ni de na eyade a eso ni pan ye fi se Ghana yan concede in the first half na second half no eyade a na se Mexico phone apom game no Ghana yentimi amache sa tempo na omde ebaye no eno ehadwen a mistake bakwa na se wasua enso ede afa no ntino na se USA game ebay so mo apom game na se Ghana yenso timi apie game no afi o se ball possession say better in a game against USA no o se Mexico na entisa ntini game against USA ndie say Ghana ball possession no enso better afi o so mo receive two bad defensive goals now Ghana receive here no a poor defense and e ma sa go no enso eto Ghana tinemo so mo hwe no mutimi avoid the san money bi sinebaya a game against US in Ghana yentimi unconcede. I think probably two points. We were relatively happy with the first half performance, but I think when you're playing against a very good Mexican team in their own stadium as such, because that's what it felt, and on a surface that they know well, when they raise their game, which they did in the second half, they raised the intensity of their game, we had to match that, and ball possession needed to be better in that period, in that second half period. It also goes to say that you can have a lot of games where you know that the opposition will have a bigger percentage of the ball, maybe the bigger percentage of chances, but what you can't afford to do is give away what we regard as bad defensive goals. And the two goals that we gave away we thought were avoidable. Obviously good quality from the Mexican team, but I thought that the two goals that we conceded were avoidable, and if we are able to avoid them two opportunities, then maybe we come out of the game with not being the better team, but having got to what we regard as probably a good result. Enti coach Christopher Hilton osanso edito so yebisa ne say Inaki Williams ata bienia brante achimfo ye darling boy no obepiem Black Stars ne ball no ye so nanso kopiem awo La Liga Santa da nima ball no obo points so ebo goals gum na adento obepiem Black Stars national team ma ye hu ni goal standing ne ball bia no o se eyade a abrante no amafo ekase no krampo no onye number 9 o se abrante no otimi about two positions na mom abrante ndie o hwe ne yie pa dia o ye typical number 9 January no number 9 pa enu ya na oyusu no wani mo no o sa di Krontia embo abrante no embo goals engum ni say day by day onya contact with Black Stars players no na su kopiem bebawa de bia ne branu bia no onom eye 20 onim se na ball no omo ebo no na Black Stars de oni players no ensada ending komo enko chiresa omo ensada embo ball no enko chiresa enu ntino ohu ball ne su kakra oso ni chema another problem ha na adwene say oye player next always odwane edko nanim ekope goal share na so konanim a boss ne emba o se ade gbako a ha branch ne pan ye na omo hwe anim se sa problem be solve na Inaki Williams so no wetin approve goals agum e de ama Black Stars of Ghana. So if I answer the question in two ways, at club level, he plays in two positions, but generally he is a number 9. You know, he's a centre forward. At this moment in time, and for a good part of this season, he's been playing on the right hand side in a 3. As regards the goals he scores and his performances, is because what he's able to do at club level is he's able to have day-to-day contact, day-to-day training, and a way of playing that obviously suits the team, and he's part of that team. I think what we can't do is we can't fault the work rate that he puts in. He is a player that's prepared to run behind. We just need to get them formulas right, where we're able to provide him with a service, and a service can come two ways. It can come from the wide areas, or it can come from runs over the top. And I think probably over a period of time we haven't been able to provide him with that type of service. But probably overall, as I said, we need to find the right formulas to create chances for him. And up until this moment, we haven't been able to do that.
Enti wey head coach Adema Black Stars of Ghana Christopher Hilton in Komo ena ode abana proud to Ghana gamer na se ene anadwu 1 o'clock yani USA ede eboni ne emu. Na saa game ni mo ana kopima report atodwa ana se defender Brant fan Joseph Edu koko prayer o game ekobo ya Mexico echi en egwa enimu na Brant ne prenti esi ade prempram ne ukasai coach Asansa Tonsa da fa Brant fan Fatau Hamidu asosina kan edema mediama so nchen so mko mu ewo US nti owie that game ni pe no wa join Blasters Brant no ekwakwedi Brant a ye fan Joseph Edu ade akwesi kan ede amomo na no sensemu a ana se coach fan Bukari Damba ono assistant coach Edema Carolina United buko no apan so de kuma kredi aja wasi kopie Blasters aso ya na se nkrofo ekeka se team ni de enye oso no so ahwe games ni bia omusa performance no eniama encheda enkoye na fe goals no enso emba na so kobisa coaches a amoso ya rebuilding oso rebuilding de omusa mo ya de na so hwe Kudus Mohammed mo ene Kamal Din Suleiman anoma na se rebuilding no ejina na so se goals no de eflu. Despite the fact that we're trying to do a complete rebuilding team situation in terms of technical direction and in terms of the players and all that. But in a rebuilding situation, we need to chalk results. We need to have positive results. And that one, ensure that the way I expect it. But then we must also agree, say, football has become so competitive globally. And if you want to remain competitive, you need to have a lot of competition amongst players, and players must be playing at the highest level so far as football no are concerned in terms of world-class football. I believe, say, with time it will be okay. But results there, Ghanaians cannot wait. So I think that we have to look at a lot of issues. But in situations like this, we don't want to point accusing fingers at individuals and specific areas. We have to look at it generally. How can we improve our team generally? In which areas can we improve? And I believe, sir, we have to do a complete self-introspection across board. We enkomana se coach fan Bukari Damba edeja endano pay Yegusu ejina Black Stars mu ena fe Black Stars assessment enu mu ena Charles Kwaku Bismarck Sampon Taylor oye former player Adema Kumasi Metema Sanroko Kumhat Ufuk Black Stars on papa esi akanka kra ede momo osi impremprem oye Ghana ni na se ohwe Black Stars boa se odwen se ye bo normal ball ye bo ball without a striker osi ehun yan process ye bo ball na se coach no odi air striker ebeginem se onborn from Black Stars efi se striker na eba or just a passenger on Fabibia enka Black Stars play no ho na Methodist no Abrante fan Thomas Pateni Kudus Mohammed mo no ball na mo individually omnya ball hwehwe sa omu fidi strikers ni ball e strikers ni enya dwuma improve goals ngum e fama Black Stars of Ghana. Ghana Black Stars ball matcher I was say here on say you need striker and when you so you see striker our team because what they need to a passenger Black Stars ball matcher em fan say you ko individual skills e park enye team as e ma results a wo pe unya we ni labelia ne Sierra mo ne ye ne betima she 2 ba ni Senegal mo ne Egypt mo ba a difficult say that team with my mouth 2 goals because see a opa kofa cracker we ye ayikura pabato Blast Stars see am no ka say obe struggle onya 1 goal kra we me feders ni ball na mo ball no enye ball e ma results enye ball na wo ball twen na football see o wo hwe Magic na omunya ball hwe how many chances no mo create here strikers on by nyina obia touch balls but be say we are by how many touches no onya saman your crown pono so ube wo say o konya ba na o keeper so obe fa ba je onu ba a kire be je bo ansa na o timi abobi nti wo dey sa squad way na the kobo tournament wo pa kire say wo per results and say wo per because ya midfielders na kuta esisia say ya nye board and kan kire say ball na mo bo no make ya results bia see ya no be ball say ya na e be hu no say na first no ube wo say wo say sule kuta bo a Enti wey enso Charles Taylor odina no si no ochema Black Stars head coach in there up to now onim ade bi ode abo on board Black Stars bobo a hu bibia afere as Black Stars en krambo no kwa na ekofom enu nti no se sack no ni de obi be say Black Stars no enye obi nko ade Ghana fo nyina edia na ohun improvement bia enso Black Stars wa bra Chris Hilton ebe PM Black Stars
Christianity so now can on you to Adwuma the same squad na no enyem won on be boss abo we me say coach me say see ya no dey be dia e better so be sack me all my results be enye too early say ya na say ya no makwese skaba because team na ekuta no sabe ye hu say team no e improve bia e ba fompo hwa o hwa ya de hu say onye coach papa ne say oyi first film no na hu say onye good coach because on kwan player no team ma pressure e wo nim ho asa Ghana enya atwum e na ekuya no hwe ayi the obo 3 say ayi Babara Maya ka Ghana ko bia be kan asem the omesa boy Babara Maya anka samre anka fa ba bia no on asem kwa no yenya sa de no yenya negative thinking ma obi no ne you say football no Ghana Football Association individual football association bi mu so they say it is any pa na nya de we Charles Kwaku Bania Sampon Taylor nenkomo no no kre aka no coach in the onya the Great Olympics Andra Ghana Premier League ni mu omobo game ba kwa na akachi Olympics ehemiensa ema Accra Lions enso entumi anti academy bia we ni de efuo mo ebaye ye kwa ma no ne na fe ye da ma don nsem no e da to aso e da ma na just still asem ni de no kre anamba obi ofi bia nim se coach ni wasa you know you talk about players ne players in the own players ube shia de na we player coach no ojina ho eden so home omo point so kaje kudus for the first day okase wa Ahenkan Fm so nye any emre puntu so do bia na fire no finkran ba ube da so bia fire no no ngare opo ya ne afro masa oda say ni jawo sa so ye say awko yeah go for growth so Antonio Toto Conte or former player coach Edema Chelsea esan kopiem or Tottenham Hotspur papa akasa osi impremprem de otifie na odoni chioma transfer window ni ebie no onya a lot of office edifi Saudi Arabia no so ndie onye na dwen so kopiem enso e Saudi Arabia no ay coach enso e ho we say ya dia kopiem o Italy team bi FFN no e like say ne no obenya team enso e Italy na fe wa coach Andrea games baku mienu miensa todwa e Euros no kopiem Azerbaijan etrafie ema Austria kwacho bona karaba ko amadumi ate Belgium endom se karaba ko Sweden enso ehye bako Bosnia and Herzegovina etrafie ema Portugal chi omabo kan num amadumi ante omaya ye fan Gibraltar etrafie amadumi anhye bi Iceland ebomo ekano enai Greece etrafie ema Netherlands kwachi omo ebona karaba ko amadumi enso ante Luxembourg etrafie ema Slovakia enso bomo karaba ko amadumi ante Chelsea for ena omkofa branch di fees around tembe PM makache in fact normally Liverpool pre ho papa ye na ekowi ase na branch ne say on the Chelsea no nyo bebo is Liverpool for omotwan contromada for na chi abewura nenum Romeo Lavia kache ina mawura na papa na kasa report e bansa branch unim say opraye na ka Chelsea for mu hwe nim say branch better bounce back na for be start games abo e ama Chelsea report yensa kansa branch asen eprabio na yensa kansa branch bobo unless December asan branch fan Romeo Lavia bejinum asia kan e ama Chelsea boboko no Madrid Australia report for mo e banse ama peja omoskati team ni makopemu a na se game no a etodwa na se kopemu England ene omaya fan Montenegro under 19 ebo game nini na ene sa branch fan Jude Bellingham nini aketo a fan Job no omoko na fe ama kwakosha branch se no modebo ebeso ani dia na mo de na be kanu nia no ho Madrid boboko nim Madrid pa omo hwe de nia penini ye na nia penini ye Diego Simeone ye no abi na Diego Simeone ye Confirm me na my serious. Yampiamo Joao Felix Akati a player Anima Barcelona in prem na Abranten akasa osio kopiemu Chelsea na Sambo Atletico Madrid na so ohwe ne bola na oboro no osina obre so betimi maintain good football level no na bopiem Basadia ohwe bola na obondi a ohwe wiase nyina abose Basa bola no de betimi aboa sa level no de bobo no obe maintain ache na so Chelsea ani Atletico Madrid de na ontimi enye sa de no Barcelona say report for mo e banasa captain for Sergio Roberto senyankopon ayadom na season ni kwa wie ya wan hwa na Abrante no kwa koka Lionel Messi ho akosi akan enso edema Inter Miami bobuku na okopiem Manchester United so a onim se team na da pampan so mo eton
na shake bi ebaye shake ni sade na United for ye no ono ontiase no ntino enya de obetimi ato club ni ebio na Sergeant Whitfield ono aya papa na se odi anim reporter yensa kan se akade na for United aton 25% of the club stake no enso ede amano na papa ne se oba okakopiem na okofe okofa sporting director enso de naba sporting director yosi papa waye adwuma paaye ono to abrante fen Sadio Mane ede ma Sara Ampton ono to abrante fen so ahumi enso ede ma Tottenham Hotspur njo ogidie so we piem United akofa abrante be piem dia obeboa ma United so etimi agina ye United wa ene agina na no ada na abrante fen Harry Maguire SM12 ebopino ene ne di nkomo 1 or 2 bi na abrante de tudwa oso ne de se ko ne se ya se betra Manchester United na a month wasi aka ba ko pedia ene obeto na kwentu so kwato so bi fro na nsem etodwa no AC Milan abonkra tade na tenwa some ne abrante no edi nkomo se egikunkuran na some de Harry Maguire ekopiemu ewo AC Milan boboku nim na yedi besi na Kofi ISIS fo piemu ewo Europe na no ada Belgium ene Sweden game ba so no yema supporters anase behwade fo no etina stadium hom 2 hours no mumpie players ne say enya de ombobo if you say proud to the game no ye kunipa mienu reported ban say ISIS for terrorists for bi na akopie ma omodi sa adwuma no enu ntino na security of the game no na e wo form pai players ne ka say nya de a ombobo game no amomo keep supporters no stadium 2 hours no mu MPA enu ntino we aya wo sema enu so esi e wo Belgium na fe Sweden game no ma sa game no enso entimi amba so a ya wo sempanifo hwe time a esefata say some the game we share na bibia nso akoye yedi si ha yeah mama we share Mariama happy birthday Mariam ne netifie ne birthday opama de o be opam ne de me say dem but school vision I say vision vision vocational hono we school into Mariama and then birthday nti mama nchia no ne doji no ne happy belated birthday so nkoma yeah ma you em say no ye nkunya kakra bit em so see reverend wife I see at the end of them say obe prechi coming day say the enemy monster but we ne by invitation but we by invitation we nya invite over and one person prechi o sin there no and am say e bi wanim ti no den there no DJ Fish the Fish prechi kakra okay that's it it is here within at Joshua coverage and Yosef Ajiri Oteninka Afe Raymond Aseterat and Benito Mauli and Yedesi captain in the morning wa Bobo for their man for still at the matching show no etwaso
Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache Ediba Ahenkan 93.3 FM. The country where I come from, the truth is irony. Just like animal farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence, Islamic leaders silence, kings and queens silence, traditional leaders silence. So who go say the truth? Truth for justice. We are them go get so confused. Now by area why no better. We are them go get so confused. One guy's area why no better. Who go say the truth? Truth for justice. Who go say the truth? Truth for justice. Oh, you need to know what I see so. Now your friend on a night come out. Only papi obeka na sembia. So I do or bet you were too. Everybody was afraid. To my cottage again night. Once my boy dumping 190. But who go tell the truth? Nanai or say me. Nanso bien person beka wasam because everybody is afraid. Anya safwe muayini. Aku drofo nyina danima. Who go say the truth? Truth for justice. Psalm 36 minutes after 7. Yam faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena, Janine Kofi, Ejiri, Ben Mauli, Edongase, Yetwaso, Sharon Son for Mammy matching and only Jumedi anything of Frame or Boba Ofuri Amavo. And I have October 17th, 2023. Yam faster than confirm Jubilee Hospital. I no pay Jubilee Hospital. Seven control say umpum do or pe baby akọ sound ho yade a Jubilee Hospital na me come for the amount. OPD no ho gina ho na jayaresa. Samson ya inpatient to ho ye jawa to ho. Na fe Dr. Ford wo mani adi wachi kopim brown ho beto. Ye wo lab no enso e wo ho a. Emfidie papa na de yes ahwehwemu no. And in TB person ko check with family blood group and as a type. And I DNA bi na mpesa mokoye. And I den na mo kwa koye. E ba cho ko na wo mo enhwe nyini nyina mfa ma pharmacy wo ho. Eduro bi a wo pe ombe hwa ton dia ma. Antenatal care, postnatal care, theater, maternity wo ho. Awo kan yiri afane bra. Unua ba obusuani bia. Afane bra e behwe ne dia ma. Yet we are ultrasound ECG scanning machine ewo ho. And ntia no apemfo no ye de behwe ni padua nim on ye de ahwe wo yafunu nim ba bia abofra ne da odayi anase wo na yi. Oyo oba na se be ma bosumi be mu na obewo no sa ne mani nyina ye be cheke e de ama. Wani na ebi e ha won so e no so ba ye behwe wo. Diabetes ne hypertension fear de bia ye tena se ne ma ho nkyerɛkyerɛ canteen wo ho enuane ne papa nko an ye no aton sanso so na insurance no ye je national and a private odan boaboa amantra bridge no so na be huni yen 0244575799 0241784645 traditional leaders Jubilee Hospital. Who go say the truth? F in Cancer Asatec Roofing Company. Also, seven control say a total solution of any roofing. Still anointing. A long span roofing sheet product now open. Sanding seam self lock IDT IBR. Or 0.3 copy 0.6 mm sizes no standard roofing sheet 8 feet by 4 or aluminium, alu zinc or galvanized, colored and a rubber.
Yebana accessories in so red caps, ring garters, valley garters, side stream, and also sizes and winning in 14 feet, Ecopim 8, and Adwanso or colored nails, wire nails, roofing nails, and doors to be brave. China techie and a German metal doors and a wooden doors, sizes in OB. Yebano a year China plastic TNG and also be or down on a Kia station in we share. It would be a Cassian with Chihono, me pacho tema, old CMB Cocoa warehouse. Samsung Yika blocks and on Oba in Tiamwa Hotel Junction. Ubehuni a free 4 to 6 inches. Horror blocks, yes, supply me any abo. And into wooden see no honeyama. A free a chassis could see a year. Everything cancer will be to me a hair at tuning in at the amount kama pa. Or a free estimate. Sanso and a delivery baby, I will be on the bebro. Free transport. 0245 979 0245 979 o fresa number na effing cancer on you ebedi enkomo afia busia yanko ne nkofa wo da chinti obra kwentu efutu ene adesua ewomu no emfa nto adwumadie ne so ema wo da chinti okay anu nti wo da chinti se de bia yetena se ya na etai eka no se eye obra kwentu efutu ene adesua ewomu na se yetie ni sei na ye de bobra eso ba mfaso ene nti dachi uhia me obetimi ahwemanim sanso ena me nso metimi ahwewanim na ye nyina ye de sere e de ahyehye so adan sanse yetimi atie futuo no de abobra ama eso aba mfaso e de amayen anopa yi brofo kasa mu ne ye de nam ye se opportunity is missed by most people because it is dressed in overall and looks like work. Opportunity is missed by most people because it is dressed in overalls for esika ho mami and looks like work. Opportunity is missed by most people because it is dressed in overalls and looks like work. And then so yeah, the asemonam woda chinti. Enkrofo bebre akwanya eba won nchen na o mahwere akwanya no sanse wo mpa adwuma wo mo yakwadwofo wo mpesum ene ye ya na ye de kwahye maburu nya maburu nko a mpanimfo ni nyina mpesum ene amo mpesum se yen makomisuku awie na me kwakoye adwuma na adwuma me kwakoye no me koto obi wo hoye se wo ye boss me pe omi mpo si wo sa se wanyin oye me boss because makoto no ye se wo ye boss eni ti mi na me ka borofo chen no me na me so wasen no me na me ho ofa chen no me na me ho onwin me na me ye dean makwa akoto sa asuko no ma no ye se wo ye me boss no me pe omi mpo e wo se me salutu no me pe omi mpo e wo se me di obuo ma no sani tie bia wo se me bre me ho ase e de ma no se me pese me tena adwuma ni mu dia se enkomo no wudi akiri de aha ba bia me di besi no beti ase ani ti maba me beto no yes so a boss I have to accord him or her with that maximum respect se me pese me tena adwuma ni mu dia Oba ye no aye de kire se we ne wo boss ene wo sere ye adan a ohunu no se ono no so wa chen no ohunu no se wanyin chen no ene wo sere ene boss nti ene sere wani mu ehwa na kwanya no ohwere ye ai obi nso so no de oba ye ne aka kire se okay we no boss no se mate wankasa adwuma na ade bema no a ene hia ne tan se firi wo ho ba ene nti wode nkokwasa na de beye me pa cho waye sa ade na adwuma mu ha adwuma mu boss no ehunu se abrante ne mfaso ni so ene nti wapam na firi adwuma ni mu akwanya onya ye no wahwere onim die nti a because opportunity is dressed
in overalls and looks like work adwuma ɛwɔ ho akwanya no adwuma ɛwɔ ho opese wutu kwan adwuma ɛwɔ ho opese wuye yie adwuma ɛwɔ ho sɛ waanya adwuma no a saa akwanya no ɛbɛhwere wo wa mmere wo ho ase emu nipa wa mmere wo ho ase ankum ho anya adwuma saa akwanya no obɛhwere ababa no a ɔkɔnkran wasan abɛde nam kurom ha no ne so akwadworo kakraka ɛte se kaa no endra na asesi ayi MTN fo kwan no so ho no okwa MTN office achim dansem na mekan wɔn kaa ne kakraka no ababa no a ɔkɔnkran wasan abɛde nam aboabo ha no ne so kwadwofo ɛte se saa kaa no asesi ho no ne kwadworo kakraka te se kaa no ɔba abisia akwadworo nti akwanya onyaye ahwere no because kwa wɔkɔnkran sɛ wɔkɔ akɔsom no okoduru hɔ ɔpɛ so ɔyɛ agyeman ɔpɛ so ɔno no kyerɛ sɛ ɛwɔ so ɔno mu no tete aduane ma ne boss no edi na enye boss mu no so ɔte aduane ma ne di die nti no ɔno anu aduane ne boss na ɛbɛte am na die na usika wɔ mu enkrofo bibiri ɛhwere akwanya ɛnam sɛ ɛyɛ ana akwanya no yɛnhyehyɛ no sɔkye sɛnke yɛbɛfa wo free ha sɛ obi si ɔpɛ obi de na tena ɛne ɛbɔ ho dawuro na woteyɛ ɛna wokɔɔyɛ wo kokoduru hɔ no mo a ɛna ɔkyerɛ sɛ me nua baa pa me se me pɛ no atena nyɛ ho yɛ me fentia na mmom pɛ sɛ ɔbɛboa me adwuma yɛ bra bɛyɛ masom kakra fama me na me nso so menye wei ɛmfa ma wo ɔkɔɔ first week omia na ni yɛyɛ second week omia na ni yɛyɛ third week ɔsɛ me de ma brɛ ade wo de mba sɛ ɔba bɛ ma me adwuma den saa ya na obi frɛfrɛ ɔmpɛ adwuma wɔ ho deɛ ne asomasoma sɛ yi ɛna no yɛ se ayi national service for ɔmo kɔ adwuma yɛ somasoma wɔ mo ayi na ɛka saa asɛm no papa mfrɛnsɛn speaker nanka waba no a soma ba no nka boss no a nanka ɛnkɔ nanka ɔno no nka ne nanto so adan ya waba national service ɛni nti ɔsi akyire na adwuma na soma na nka adwuma no ho ɛka adwuma no ho nkrofo bibire akwanya omunya yɛ ɛfiri wɔn nsa because omo yɛ akwadworo 1 oyɛ dwɛ 2 ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛsom ɔpɛsɛ prɛko pɛ o boss no a wɔtiti mu mabere mu abi adwuma no prɛko pɛ ɔpɛsɛ wɔne wo enya mfaso pɛpɛɛpɛ yɛ ne saa ma ne yɛ ɛne saa enye ye ɛwɔ sɛ wotena ase bisa sɛ na boss yi kura wɔyɛ den no boabo sika no de wo ankasa try sɛ wo boabo sika no na hwɛ wo boa no kakra bia no bibia bebom wo boa no kakra bia nti obi tumi boabo ne de ano a na otimi de bia adwuma no fa wo adwuma nim na wo de bibi hyɛ wo nsa a ɛwɔ sɛ wo kun ho yɛ adwuma no na ɔno nso so nya mfasoɔ na ɔno nya mfasoɔ no a nso so nya mfasoɔ ni bi na wo de yɛ fa wo adwuma mu no wabɛ wia boss no. Opportunity is missed by most people because why? It is always dressed in overalls and looks like work. Adwuma wa akwanya ho. Nti wo betimi anya akwanya no, but enam se wo mpa adwuma nti akwanya no be free wo nsa. Obi timi nya sikani bema bi ware no. Enam akwadworo nanum kasa enye de oba besie bie na no a asem obeka kire bema no oyem behyew ani ntie ne bema wo sika anka wo ba besesa oba no ne nabusua no enam na no kasa enti akwanya no efiri ne nsa abrantie no enam akwadworo bema katachie o okwa adwuma baako no onya 50 Ghana onima sika ne nsan ya onsan mabiem obeba ne afọ obi foforo ed ne kọ opportunity no wa mix no adentia because ohunu ni se adwuma na eden enkrofo bibiri hwiri akwanya because omuni ahobrase yakọ esuku awie a yakọ ye adwuma ekoduru hono mo ene introduce you se o boss ade ne be adwuma nie e hwanam salutu no correct sa afei boss no
epo adwuma no wo kofia baby am wo bia me hu se wo be kopɛ fast ma kofa ne bag na me dia koja no ye koduru fia ne yere di fufu asi so nti wo betimi ahwe wo boss amana wo e wo se wo wi a eye den obetwa kakra ma wo ama ade ahye wa no pipiripiem na wo de ato yafunu da paafo nim ama kire ayidin eno no medisika no koto sa fufuo no dabi medi ma battery ene yi sa akon homa no abusuya adwumaden e kan abrabɔ ho yɛtwe mu ne bɛten yɛ pɛ yɛn yɛ simpie so ha Ghana ha no a yawo yɛ ato no woyɛ den adwumaden e kan abrabɔ ne ho ɛni nti woyɛ obi a wo mpɛ adwumaden a da bia wo bɛhwere akwanya ɛni nti wum sɛ yɛtumi kasa na baba wo we de ogya be ma we ya no anya foforo ogya be ma we no anya foforo adan na ogya no anya foforo a yɛntimi nware no se wugya anya foforo de obegyae but de ode wo kofie na wode sika mpatia akohye wo nsa no ɛno na aka tena se na bisa ho se enti ye wo me beto asase si mi nya akwanya bi ada wanya bebre no a nanso wahwede bebre amemfa we ntwato na fe yemfansi papa yi na o ye teacher ni o tra ade akọ pension na owo ma enan e ma nan no ye mpanta afom ti yenka ne se na owo ma nan ana da bi mzi ye mpanta afom nti memfa se owo ntafo mienu e na owo 1 2 single so mienu inye so owo ma sen miensa se ye mpanta afom di a na papa no na ope ne ma no na ope atakakra no na ope na sempa inti oyare ye papa ne yare ye and I think say yare no a ebekun no hu o yare na de obekọ nse do I think say wu hu inti papa ne hu so ne yare ne sane tie na eden ya obekọ and inti one day of friend ne ba atakakra no oba ata ena ode buamu ade bi ede man no ena o ka kire ne se onfa nkonkosie ode man ne se ejekoto ho wankyerɛ no dwuma pɔten a ɔmfa ni ababa wa ne gyeɛ ɛna ɔde kɔkɔtoo hɔ na wei na BBC yɛ ɛma ɛkɔfa abufuo de baayɛ ɛhɔ a ne ne bufu yɛ kikiri bowura dɛm kɔfa boamu adeɛ no bɛto twene papa no so wadeɛ keka na adwen kyerɛ ne papa ne gye ade no wankasa ena ode share ne mpatifi no oda so no sabio yarefo oda faako ena ode share ne mpatifi ena ne ba no ekoye na weina papa ne yare ne musan ye dendenden pa onipa okoko pie papa ne so se ne yare ne mu aye dendenden no eye papa no ne ka akire ne nso ye oba enti ofre ye kikiri mu no omokofa aka ena omba be fa papa no de ne tomu nti omo ma papa ne so no ena kwada ne hunu se buamu ade bi ehye papa no atifi ho ena ofa ye no de kosie ye because anibere ba saa no a ye pija no wan hwe ana saa de kode no ayera nti odi ko share ba bi se akire yi waba abehwe ade kode a eye ena eni omo bo papa ya bommo ede ne kwa ya sabia ye koye adokotafo do mani didi na chia antentam finally ena opani unya ni nyame frɛ efura ne ntoma ɛwɔ ne tintin mu ɛni nti wansa amafie biem enti ayia ba fie awerɛho aba yesu yetwa adwo yeye bibia ɔmo ye ni nyina wie ye bibia wie ye akire dwo ye no ababa wa ne te hodin no kai sɛ wabra ne papa da ne yare ne mu ye den no okoma ne sunu hu buamu ade bi na okwa akohwe adekode abusianfo okoma so hwe ya se sika
bondru ibi ene papa na kyekere enti papa ne de ma ne ba na ne atakakra no atakakra oba no ode ma no a kyese wode ahyira no se mepɛ wasɛm ene nti gye wan kyerɛkyerɛ mu nti abufuo ba ye no okotan beto twene ne papa so ababa wa no nso fa ye no wan ko kyerɛkyerɛ mu ankyerɛ bia ene wode ekokɔbɔ ne bra ene wa yiye se tam akyire yi ena nkomodie ba ye se papa ebe firi mu no ne baka akyire no kotan boamu ade bi na boamu ade no ena ama ne ba no ene yi wa yiye se tam ɛhɔ no na ataa no ebe kai se shit se na me papa eye mi yie die na wode hyɛ me nsa ena enam se na address in overall na mi huru ni se dwuma wo ho nti mi bu fuye a me kotan beto twene ne so ma nwi kura nhwe se me papa yi wo yare obi yare nso na oye gigigi saa no a na je se wodi akiri na ejija ene oguso obre ni ya me ka kire wi nya ade asi akiri ya o emi amabusua mu ata ni guso obre anya senketwa iti nkrofo bibiri akwanya bi a wo munyinya ye no ni suba tantan nti ahwere no nanum kasa enye denti ahwere no ompa dwuma nti akwanya no ahwere no anopa mi bisawo akwanya no dodo sen ni wunya ya usuban bi ama afiri wonsa ompesom on ode dachi bia yenya wo mo ayi program friends ayi de o me ya ni fia da bia wa hayi abrempana muntuo yenya so betena ebedi nkomo erade nka wo ho na adom na osomfa ma wo na onkoso wanya wo kese na omma wo ahoden a gwanwe ya se ya kwanya a eba be mo ayeye ebe ya ne hu biribibi but erade mo abotre wo ho erade ma wo ahoden wo ho na timi som kra eye ne yie adom ni nti amen woda chintia no pe ne yade bre wo no na yedi sikra na hon konkron se min san kan kire obi se enye bibia nso ne ye ya gisika enye bibia ne ye ya gisika akwanya ni bi wo no mo a eba o obeka to so bobo emobo ye uwi akata ne se media me in charge nti udi mi wie ne ne beka akoma bia fuma me obi abobo ama akwanya anka eba na kwan mu no free ne nsa eni nti nya bibia nso ne ya ye hu sika wate ade ni bi wo ho no mo a wo ya ye ni free wo wutirim wo ye wie na nkrofo hunu ana ne oye ma no hunu no de so aseda ba hallelujah wa mfa so aseda ma ne mpese wo ti ase ne se wo anya sa sika no a wa brabo ebitimi akoso without that money you can still live so what has here erade nka ho eye yemfa de ubon krata mo boso nso mfa nto adwumadie ne so emfa emawo na so ko trata down na so bi dia ba ko wa no keke afene fo be mane mo pia fo ne cross on my mo hanyas Christian cancer silence Islamic leaders silence kings and queens silence traditional leaders silence so who go say the truth true for justice we are them go get so confused now by area why no better we are them go get so confused one gas area why no better who go say the truth true for justice who go say the truth true for justice oh you need to know see what I see so na your friend na na en kamasa oh
Okay, I don't see Uncle Father Bonka time about sort of fan to admit in some from an fee yen twasso. Ewo eha enomo kweku apumbo kodie. E patro apumbo ko na onso Nyamia do me so me hoye papa. All right. Enti yen komra ho na fie wie ne komo bi wo ho no yen fan to atwaso. Okay. Anopa nonso about community aduonum enkono. Yema etiefo ni na chema makwa babiem eba henkan 93.3 FM so. Broni beka se headlines aba wo de bokrata odrum na poso no. Ene yesi adwano pay de babesomo ene die kwan so yeti Akuafra Koma studio ewo achim aboabo Presby school no eyademu me din edikwaku enin kusi buadum mene adwempa hene Kofi Mensa adwene papa na papa endi wanim kan na demde chance eye Daily Graphic de rubo krata yi ebo amane se akosomo dama Voter River Authority for Kobe hono etu nipa mako empim aduonu nsia 26,000 etu wo mafemu fie a untumi nko enkan endo kompose Kofi hono mo so enso na ye hono mo basa amene dan akaketua bi na akata so enti nipa 26,000 ena enso yi etu wo mo na enu agana mampani na adohye ni tuntum ejene jeans kama trow ebo belt ekohwe sadie asem ne tiankasa na okoe no ena ohye bose obehwe na waboa wo mo pa Daily Graphic kroya no so afohwe Ghana sikasem so ese budget won't increase public spending ese ye akomabo sikasem a wo maye no nyade a ebema omamuni na sika ye use no ebepeja akosoro eno ne asema Finance Minister Odumnyafo Ken Oforiata eka ewa anu musi na yasi payroll womu de omani edi akire pa na nyame adom se de omo ye monitoring ewo payroll so no save Ghana beye 190 million Ghana cedis 190 million Ghana cedis na se enya monitoring na mo ye wo payroll no so a awurade nkasika ekọ enkofo ebotom papa enkofo botom pa na yasi 17 institutes enyumaku dunso ewo enkran asay sika 36.11 million Ghana cedis ewo bosumi enum pe entem gofo say sika Daily Graphic de obokata no ene de sansem we ebai na the obokata what today as the Daily Searchlight in service to God and country nensama hodo odinam ene anopai wabama ne echiremu ese presidential election no 7th day Pentecostal Assembly leadership no what say enye no kre BBC abia ni wono ma ekoso anasa na montuo bia ni wono ma koso bisa cheso mo ba be ye abato ho hyehye ya eno efa eye esom awodo enkabom ekuom panyufo ensoso anobadu dafo abato dwumadie enti wohwem akata veto so enan no ensem no watekyere de nyina jemu ade agu wono ma obetimi enso akenkan na wanyante ase no enso eyie eno achi ana wokyere mu se eya adehye makomako du ensia wonom ye MPP ko no emma wonom ko bodua mu ewo United Television UTV womo studio no emu ensem sayed wonom ekọ aye asendibia na eye court no ensoso ekọ asetra no otemuafo otena so sem no kasai watwa eye ebo anase tablo de ato wonom so achese enei odiska to mutiri so mutua so mutua de a omafo mu ade o mantimi antua de ne ye omkwa akoda afiase enti enumu enchiremu sikabotia no esom Ghana cedis no 2400 obia nipa ba ku bia nipa ma kuma dunso no obia sika dan 3 so eno no entemu ensem no Daily Searchlight na no pay wo de enso so aba ewo eye krata feto so miensa enti oto anu wakenkan enu achi ena watwa mfonye di about mu se adehye ne mo sem no ekase insuo ena ase woni magyapade a ebi mo ete eye subontomu achese enya asem keto ebi su guso mo pake omo neoma na chese areho eye akosumbo dam no
sutiade a eno eboa ma yenya anyinamɔden ɛwɔ mamu ya no mesem no ɛkɛsɛ wɔ kyerɛ mu sɛ ebungam afa so atese ayiri afa nkrɔfoɔ nneɔma ɛnyɛ asɛm ketwa enti enemu ensɛm ɔde aba wɔ kyerɛ mu sɛ aban ɛnso so ɛtu ho anamɔn ɛhwɛ kɔn bɛfa so obetimi aboa ma de hwɛ ɔmo kwa hohiahia mu no wɔn so so yɛbɛtumi aboa wɔn mo nkyɛnum nsɛm nyinaa no katafa edikan ɛna daily searchlight nso ɛde nsɛm yi ɛbaayɛ owieyɛ ɛna wɔde ankan Ghana ma panyina bɛ de kyerɛ mum Dr. Alhaji Mamudu Bawumiamfo nyidi aba o kyerɛ mu sɛ ɔhwɛ katafa ɛtɔ so amienu na nsɛm yɛ wɔ ɛna ɔde ne people ɛde aguo wɔtɛ sɛ Dr. Bawumiam wɔ srɛ ɛyɛ ɛto ayi ne ɛsi ayi na ɔmo bono aproyɛ Bono East sɛ wɔsrɛ wɔn ma wɔsrɛ wɔn ɔmo nto aba ne ma no na Nyankopɔn yɛ adoma November 4th no wɔnni nkonim na wɔntu franka fama MPP amanyɔkuo no wafempino ne aduonu ɛnan abatoɔ no ɛnso so emu tiɛno mu ɛnsɛm da bɔka tai ɛnso so ɛde ɛnam wɔwie yɛ no wɔkyerɛ mu sɛ wɔkɔpie mu ɛnso ɛwɔ hafo mantamu no ɛnso emu a ɛne mabunu a ɔmdodoɔ bɛɛ sɛ mpem du mienu ahansia ene aduanan enum 12,645 ene yi wɔkyɛsɛ wɔnwuma suamuo ene dwumadi ahodo a wɔn mu die sadudwuma a wɔn esua sɛm no kasa nimɔtofoɔ ama wɔn ɛyɛ nwuma sua si akyiba wɔn so ɛbɛboa ma wɔn nwuma sua ɛso so ɛtumi akɔ n'anim paa temu nsɛm de ɔbɔka tai ɛde ɛnam wɔwie yɛ ɛna ɔde Kennedy ɔhene Japan ɛmfonyini ɛnso ɛde aba wɔkyerɛm ɛsɛ sɛ MPP po bi obetu franka de ama wɔn mo na obɛboa ma afimpino ɛne aduonu ɛnan watimi ɛdi nkunim na NDC amanyɔkuo no ama mu showdown wa na kyerɛ yɛ ɔno a Kennedy ɔhene Japan ɔno na betimi ɛnso aboa ma sɛ nkunimdie no aba tɛno so ɛnsɛm da bɔka tai ɛnso ɛde nam ɛno akyi no ɔde ma me fa no nsi enti the daily searchlight da bɔka tai mu nsɛm awodo a wɔde nam ɛnɛ anɔpɛ yi ebi ɛno no onyame ahyira man wɔhyira man Ghana onyame ahyira man wɔhyira man Ghana na ɔman Ghana nyame hyira wɔhyira ho nnwuma metui nyame anum ne kuro ne yɛboa ma aman bi so survival papa yɛboa aman bi so mo survival pa sansa adeɛ bi wɔ no ma wɔ mu ne bi ɛwɔ mo man mu yɛn pɛ ɛne obi aman bebre so they depend on us na yen so ye depend e mo so efa bi na enu na se ye de niema bi free akọ obi man so a ono na de krono ni bi ni ye de mana broni fe no export ana se yansi akọ 5 ni ono mo de abaya man mu a broni fe no import na Food and Beverages Association of Ghana etwa ni tiafe no Fabag womo ade atudwa ewo de obokrata ya to in the finder de obokrata mu se onyankopon anim ne kronie ene ni patiko ade bi koso ewo Ghana enyoma mo krafi amanone ebe o man mu a wo mani nye ho ni na ne se nyame ye wadom na okra bibi efri obi man so na eba Ghana ebedu port wono ma awurade duties ne atu adeda so no wo mo kyesa no odin dodo ne saa so nti womo ka kire aban ne se ne budget a obeye no omomodia mie nani se obeyi eto makomako miensa ede afi import duties so na eku womo ontumi yimfiri okra de onte so onte ayi tax ne so onte so ma womo na ha womo dodo na Ghana anum sei enuma bia ye so ne deche ede koma aman awodro so ma womo didi omdwuma ebi eye bauxite cocoa copra cat flowers diamond eyi enuanemu akade fruit gold manganese bebre tea ni coffee ni timber ni tuna ya aluminium na ya so akoma obi ene yenso nyama ya mpempi ehaye pa yenso ya krafo bi maso ebi eye beverages yi bia ade bia wobotumu bia ice nsuo drink ni bottle waters na akika ho tobacco petroleum products afimfidia o draw fango crude oil sanu ma weni na no eya yenso yeji edifiri obi man so na no na beverages for na kire se wo mo de eku wo mo nti aban no ehwan eto ne so ema wo mo the finder the bokrata fofra ayiniti wo mu eno no
na mede da boka ta to din said the anchor ana ede edan mo na okire mu ese kopie mu ewa buamantamu ahini nkuro eno eye koforudia wasesem no ekasai omo akwan agodo ene omo guso mu siesie de ma wo mo anadwo da suo mu nyina wonom ebo adwuma akese nya asem ketua na wenu watwan wadansidie di aba mfonyina odi aba no chesa mpa timse anadwo nyina no omo enso eye adwuma asiesie ama koforudia soso monten so atimi so ayefe temu ensem eno no na owie ye no na wo kire mu se kopie mu ewo University of Ghana Legon wacha se adesuani baako sam no kase wato ananum ewo ensiado wa bra eja wakwaje mpanie bi de gu ni widiem oje mpanie de gu ni widiem ewie ye no minute no mienu pepepe na wato ananum wonsiado tienum ensem nduro ben na wakwaje gu ni widiem ba ne sei emu chechire mu nyina no the anchor adan in kwasem ni nyina so adi wonda boka ata no emu na yazo ko framanta mu so a ehu agbo wo mo ehu agbo won mo pa so yiri a chese atoto se ohwo no enam so ama pomdinim difo awoto na kire mu se wanhwe de yade awoto na de bebra de hwe mo framanta mu ete wo sempenfo so hwe no mo keka noma esi eye ani tenmu ensem de boka ata yi wodenam owie ye wode mampanya be de che Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia fonyine ede aba wasanso ede chief of staff maame Frema Osei Asari Opare enso fonyine ede aba ene wode Kennedy Oyene ede apon so enfonyine ede aba na okirem ase chief of staff woni adehye bi ne mo ka omo ho empanfo afi wo mani pa Oma fi o mani hwe wo mo sanse omo ye kululu ebi wase ai na sa November 4th no ha wonum so omo ejina April eye dibre no ekirem so oma fi o mani omo hwe wo mo na omudi agro omepa omo ntoma katafe to so mienu asenu people eguo revealing the truth the boka atane the anchor ensema wodo na no podinam ebi enono the new crusading guide the obokrata munsam enam de toaso na me sha se ewo mensa nimfa esruto kromo top right corner madu wulensi abeto ampeso aso eno ewo nanumba south district ewo northern region Ghana ha ya asem na meken ene se oru abako ya opeso be parliamentary candidate ewo NPP amonyoko ni dimu ena etem kai se inkabomo wulensi abeto ampeso aso open nkabom enti omunya baako bronisi unity na muntumi enye bibia sanse ebube bi kase prayo woi okani na boma ubu ani a eden papa na so yi baako abu nu adwe bumu dwe no abum na wosen no enti osi nkabom ena ohia NPP parliamentary candidate ena SSAD we the new crusading guide kroya esa abamane kire se yi UTV memoye kobowura onu mu womni dwumadi no makopas mamomo asemu mbe nipa ni nipa na pe no ho ase tenenene and wasam kratin so ediaba yaboso dada ntimi nkom bebri Voter River Authority VRA womo ena akoso modam ma Ghana manyina moden womo ehwe ebo ho ban toto ho nyama nina na ensu yom sare mabusu ani ntom ko be ho a edi asem kase abai ena womo asa ka che womo a ensu aha womo atu womo ase womo nkrata ase musika ase womo japade ase womo dan womo titi womo rumasi nina no Voter River Authority fo nei womo sa hye engofo nkran say oh womu no mo na ehia bom ensumi ganu anadwo wom kodo mu fi ene nkofo da damantwa oso womu no mu na ehia bom wom be hwe wom be bibia ma wom kusise adobro ebeba the new crusading guide Dobo Krata na me the daily analyst ena eba the daily analysis jeremu se enei no o said ya nyoma ebo esibi ejina na ekosoro dia kosibro ni fani se eye inflation no wachase enche kura bibia bekotote so beti ama Ghana hoto enso aba na International Monetary Fund IMF fo eno mo hye Ghana fo nyina enkran yi enu achu oso afo iska santo tuya so onimanya fo kinofori ata
ɛso ɛkyerɛ mu sɛ Ghana economy no kakra ɛsɔre akyɛ sɛ akwa ne nwom no yɛbɛsɔre sɛ yɛmu to yame wɔ economy no saa bɛsɔre biem ɔsisi akodogu so ɛsɔre kakra na ugopie mu akampuni mantam mu a ɛba no ahyɛn ɛho ɛntotoya ne ho dwumadie ɛho nkura bata ne nyinaa na spare parts no car spare parts ne deɛ okɔ agye sɛ yɛnka buni mantam mu bia yɛ pa na dwosuo ɛwɔ ɛyɛ abosuo kan na asɛm no ka sɛ wɔn mo mudi ho edwa omudi car ho nkura bata no edwa no akyɛ sɛ abosuo kan spare parts dealers association for mo kyerɛ mu sɛ Yakopɔ ya adoma da wɔkyena wɔn mo tie atua wɔn nkɔ adwuma deɛ nti akɔba ne saa ne nyinaa no the obokata the business analyst was shaping economic decisions or the aba na sanso na owura enin Adam so ka kyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ economy no mu pigya na no IMF fo kora so guso mu di ho adanse eti the business analyst dia wo dem nam ene anopa yi eno no the inquisitor say nyankwe emunsem enam de to aso amawo me hyase ewo mensa nimfa asruto komo top right corner na no eno atwe U-tag ode kokko na atwe eno ode wo ma hyanso de na abata ho fefefe ya ohwa hyanso de na atum se kasafa ehomesua ho na U-tag ne ya ba ma University Teachers Association of Ghana U-tag wo na ekase aso wo de nam na ne se wo mo bo oman ene aban tren se akadie bu onu ma wo mo hia wo mo nsanka book any research allowance sanu ma mienu wei nipa na sade o so de mom no wo ma ka wo mu hu hwe enti wo so bon trenen se wo be woso wo ho wo be keka wo ho amomon sa ade no eha wo mo U-tag for ene kasa ewo de inquisitor de obokrata mu okọ asante mantemu a NPP amanyokuo no ewo no no dwemto nipani eyowura entwi Bernard Bosiakon dodo na fa ne chema wuntumi ene onimnyamfo Kennedy Japan no so ye Asen Central na hyebidwoni a opeso Santu Franka ema NPP amanyokuo no ka chema wuntumi se nyame onimi nikroni oyohufo papa Kennedy si chema wuntumi oyohufo pa ena emfoni akate nso dia abedie utum se Kennedy akate nso uyohufo ena chema wuntumi so nze o ta ono na atio so ye dio nanima ebusa enho asem ni mfoni the inquisitor de obokrata no de aba yese ata Kennedy nso waka no ho biem anopei ensema odu bia yi ni ti ewo inquisitor mu eno no na mede the obokrata watu din se the metro lens ena etoaso na ohwe ne krata fa to so eye ensia na eno ena eneye ne bana caption no wo kyeremu ese Nana Rudankwa Akufo-Addo Ghana man panyini woni na bede kyere Dr. Bawumia ane MPP fo emfaso omunya enya asem ketwa omunya faso pa de free eye galamsey a atoto se wo Ghana hanom a aye kwankro no o kyeremu ese MPP aban wo munya so faso enu ntiri omu ade omu sane na mo aseye nko no no amo chezi senkanye saa senko fo wabo modi aye hwemu na wahu nkofo a galamse omu ye bie no do omu di aba monten so na wasenka eye aban mra nim ni panyini attorney general ekwotu anamon watu wonem no se report no adanside bia nim ti yemfa ntontone baabi anom se wenyina ya asem na nkofo obubo omu di no wakobusa wo mo ana afi nipa ne kura mpo ye di allegation no yo be for from Bob Watin no watoto na no ana baby kura nso o se galamse ni kwaso no wakwa agore se ampa ekwaso na enkoso wote wonom na wo adasidie bi anim adasidie bi ebe na enimo ye etedisi fo no mapa la ya cheso mo ekeka bi di kire eye attorney general ena anope yo mu kire mu se opanyin no why na adwe se sa galamse report no beto atwene dia na chese no kure se MPP aban omunya faso de free galamsey mu entiano mu ansem katafeto so ensia ene anu ansem twefo hia mu sameja mfinkita odie kwa nkyerefo panyi de ma endi samanyoko ne jesi pie ne apaso a wo hwe ensem we nyina de gu ho wo hwe katafeto so enan ne so so a
wɔkyerɛ mu sɛ nanado dankɔ akufo ado Ghana man panyina akɔatu adamɔ kɔfra mantamu ɛne ɔkɔɔyɛ adehyia wɔn mo enso ɛnam ahohiahia mu ɛsan so yire a ɛno enso atrɛ fa nkrɔfo agya padeɛ no wɔn am kodi nkɔmɔ ɛna ɔka kyerɛ mo sɛ wɔn a mo nyinaa bɛko ɔko no akosi awieyɛ saa so na agya MPP fo nso so wɔn kɔbɔwura UTV kasamfonyini no wɔn mo enso atenayɛ emu ensɛm so yɛdi kan de asomo dada the metro lens the worker no san so ɛde baayɛ ne nsɛm awodo de nam no ebi ka ho ɛna no pɛyi ɛna ɔde bɛdan pɛ bi tɔi na kenka ne tumu ɛnkyene deɛ mede toa so ɛyɛ day break dawubɔ krata day break dawubɔ krata ɛde Ghana mampani na nado dankwa kufo dumfo ni aba akra ahyɛ ne tuntum ɛna wagye ne space na ɔse nyame anum no kroni deɛ asi ɛwɔ mɛpe ɛwɔ fraumantamu ɛnam akosumu dama ɛkɔ be ho no nyame anim ne ko na nado se aha na pa na one ɔmanfo ni na ɛna aboto abom ɛho asɛm ni mfoni aba anopa yi na saa ayi akosumu dama ɛkɔ be ho nya akɔfa asɛm aba yi ɛnam so ɛma okɔ efutu abeto ampeso so a mede bezi banguna na iya na akɔto atu ne bi na apentitin se pentitin ana pentitin na no ya petit tomatoes na apoto bi aka ho abawe ofoma na da bi iya na akosa unsun bi obraketa ban mu ma wan tese orifro yo mate efutu na akɔ abete fante krojin sei ti se de meken ya krojin sei wese original one ɛho no na abete wɔn mo mra hye wejani wɔn mra hye wejani onimnyafo afenyo markings asema ato adehye bi ɛbɛn akosumo dami nam so ama efutu abeto ampeso aso mra hye wejani akɔtɔ emo bag maako 200 bags of rice ɛde akɔma wɔn mo aka adwam ni sɛ monyindi na asɛm atom daybreak de obokrata ɛna ɛka wi na GJA afibia yeye awards ni ahwe nipa obon ho modern pa ni atundin se journalist of the year na afibinu ni adunu ba ko de ekoso 2021 abayo bi efe no Porsche ene din kunim the whole Ghana on na journalist of the year ena daybreak the obokrata de epenyino oda GJA ekona no ene abayo yo di sankunim no Porsche emfoni aba enom say simple question we a simple question ene obisa say enti Porsche ene kreso we need 2021 GJA journalist of the year ene no ko hena krata yi ebisa ene anopai daybreak delbo krata ya di asi asi ena de ma akofantime ma aba ene yakɔ futu na efutu for your demonstration fa kwanya atutu fitiwi ni ba akɔ kaswa bo ho kwanya dan mo kwanu mu atutu ayo he today wo mo hwanye no wodura no wodo kaso bubum gbangbangbangban ene edura ne ya bre wo mo hwanye ti efutu fanti nyamye ni mikroni the whole Ghana kasa ba akɔ ede no ne kasa ni gon ma kakra won tehe ne wanim sasa ye kan se ye prepare wani fanti de ede twi so ede oboye de si meda se ana ganso ode o se ganso ode danso ode ne ye de ganso ode me kan ka se ya me de ku anim kusi English ya ne de I see ti na wonti ndi na nya wode na na bi ayam de na gano ye wode no ti me ka sa mikrom ka sa ntia me de o ka ganso yes ade bi ase Ghana de na me de oh okay eye o man kasa na say ye kasa eno na wo kan me man kasa nti wote mete 7 wote Ghana 7 me no fear okay mini o fa neba manunu chasemanu munsuo teshi nungwa aogroshi te o ka bu yan wote bro 7 bro 7 kaje na hwem ya meka fante gusu bia o tloi so okay nyo wa na so mu bro was ye boss a o tro ndi ma o
I see. Now, most say omu bisa se den Portia into no crazy din kunim as GJA Journalist of the Year 2021. One ebisa sa abon some question no. The daybreak the work at an ebisa. And your uncle the boy. I didn't ebisa sa. I don't know. I tell you a talk and become so the headlines. And the bam to inside well. Ini baby ofini baby oba. Okay. Yate owini ye. Nti so pesu hu a. Ene ya ka kire no no. So na what TV train na nambo. Owini ye. Na ade atwa da obe won protest bi twa. Antwa 2 years now is an cry. So na obisa question. Okay, mami na mase na giant fancy ha ne ento aso emfa ema me pa cha wo hwe obre no asima no aduonu enum 25 minutes after 8 hye nso eye maache eno ene dwumadie no edin yeguso a yede ema wo afi yebeti asim ne edi nkomo akese no edi ama wo Endra the president of the republic na Nana Dankwa Akufo-Addo oko mepe ene ne mpotem ho no mo odi nsem bi kotu dwa ewo ho enkofo ahyase atwe papa no abo so aden omo kire se ensem na okan ye no ye not o say me ba ha na ba me ba ye no me ba ha because Ghana for bre amon so me Ghana for ne de na wo say me ba ha na say me se me tena se pa ka se na nkofo yi omo to aba ma me nka ya abatfo nko a se mo to aba nti na me ba de anka me ma because mo amu ha mu to aba ma me. Oh my goodness. Na enkofo se za se na o mampani Akufo-Addo kan ye no enye na ngo se nka wo kan sa nti ni bisa se na wo so wo kan sen na wo so wo kan sen to me dia me hu ni se was on a lighter note but he been so kire se he said that on a wrong platform. Asresem bi na because you so ko voter region bia no ya na otai emeki some funny statements emre bi okọ say oso me ya na ma ware voter for me ware oba no ene na se for ha nti what I know ni so ko voter region bia no a ya otai meki comment a ema ye nyina ye sere kakra but ebi mu kire se we ne de na ngo se nkomampani kasasa because ebria omanfo a womo ewo voter region ho especially omo wo mepe ho no omo ho akoka adwam nti so obi nso ho koka adwam na nani tutugu ne nsam sa na papa ono na wo ye nyina ye ja oma ye nyina ja say voter for to abama wo so mo anto ama wo you are our father because at the end of the day no say voter for to you so man too majority of Ghanaians ese wo eno mo pew eno ma to aba no e de ama wo enti you have become a father and not when to ma wo ena hwan ena anto ama wo enti na ibi mo chese nwe so mampani okasasa but ye besre ne mo a wo mo ahya ase keka nsem akese de kire omampani because of saa ade no wo mo enyaye wo mo nyaye yeah, it's a culture of silence ni baby say dia air koso a culture of insult atem didie why ne betimi di hwan atem why ne betumi atwetwe pani ne to asisi fom why ne betumi aka enti ena ya sanso enya nkrofo a they glorify insult obi frewo. They glorify insult. Ghana ha. Why no betimi di atempa na abedane sere. We are not saying some mampani ka say we ankofo nkyerɛ madwene. We betimi akyerɛ wadwen. But ewo ekwan a enya atem didie so. Nti yes. Yehunu ni say mampani said the wrong thing. Ewo right platform a ehon ye hunu ni se sa abre die enkofo ani atutu egu nsem ntinka enkomo no ewo senka ye in moderation but there be
but sɛ wo koko gyina no so na wo bɛtwetwe papa ne to de sisi fam adan a wo hunu ne sɛ ne nkasaye no anya wo da na wo wie no sa bɛka kyerɛ sɛ culture of silence na ɛkɔ so wɔ Ghana ha na menim silence kora wo ka ho asɛm because obia ɛyɛ free to talk, free to express one opinion, but ɛnɛ den yehu so obia kyerɛ na adwene wie no ne ato agu ne so bedi na tem saa ɛhadwen ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔ tenkomo we mfiri hɔ no mo yɛne owura tachi ado wɔyɛ kasamanfoɔ de ma spare part dealers association, especially wɔn ɛwɔ abɔse ɔkan yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmɔ mira wote yɛn kan FM so ni ma kye mejo so ko ba wa na wote ya bodi ni abusi ɔkan da me so wuni ma papa yi sɛ ɛhɔ a ne yɛwɔ mi o tinu wa bodi na kasa anɔpɛ sɛ wɔbɔ deɛ adum yɛde radiase papa na we deɛ mo kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a wukua da yɛ ɔkyena mo tie atua adan ya suspended ɔkyena no yɛ akɔhyɛ on the 1st of November. Okay. Because ɔkyena no demonstration bi wɔ hɔ. It's in the Greater Accra Police Commander, Mr. Gary Batilen. Let me push and only pay for some pie chowa. No pie chow say. It's the M1. And to put here, that's a for the next day, which is next day. Also, there be umpire job. And then there are so many demonstrations so many. At the end of your one and propose to buy it, Laba the first bomb demonstration. And you form Kaswa for the demonstration. Tuesday, the daughter. It's in the Mama Paddy, the good media, Emma police problem, or some also Omoji of Felso. Until the question 1st of November. And they were sit down strike, and or yes, ye did from Parliament, and our customs. Our customs so almost 40 the day before. Now I'm not saying, I'm going to your store, I'm going to call you, I'm going to your store. Hey, you know. Asam ye omu gusu we store ama asam ni enya eti no na pa ma fese ma bidu me be ko store no mutimo no na bako hwe ye ko so endo an so na ne ba ye say amuti ne so na ye ka che ne say ye announcement 2 weeks ago ana man ka o si no mu suru say omu ka ibia na ya be chi omu so omu bia de ne ko because education ni no education ni no it is an education ko for say obi an tu bia obi pass so at store ni ya kusenyeti bia ye boy through the case omu so tie so no abutu kam no on the 1st of November there sit down strike and demonstration there. Okay, inti na je say a free bra ye no kasa ye wa ha bepem saa brei enya de ampanimfo enso so atwea ben mu on say o say ye kasa o say me kasa ni omo ye no very disrespect, intimidation and harassment. If no uji harassment ni intimidation free wa ni omo actions no nyina say omo disrespect before so what you say out to today obi anu wa make official statement so that say na yes so no yen traffic sector we push and push hard because yen no yen twen e ma ya ka say bibia bansa na ya ka wasam ye ka wasam enne baka for china. Okay, enti na just say mo yi afri ochina e de call 1st November. Exactly, yeah, the 1st November. All right. Na wadaro masen na mo be demonstration yi dede ana mo kwotena ase a mo nya hwe. Because of the nature of business, say I'm control crowds in here. We are more than 15,000. One guy on my Canada. Concert in here. It's the end say will be a better than the store. Now leaders, yeah, move with the police in escort. Yeah, various institutions representing. I see. All right. And then me fancy had more. Na ye nyina ye no nsuo ntwen ope. It could be say impo empanimfo betimi kra bam before November 1st no. We hope so. Sure. Nti bibia ne ebesan aba wo nchen bi me da se anope. Amen. Nti ye ni tachi ado oye kasama for edema abose okan spare parts dealers association
ɛne yɛne no kɔtwetwe nkɔmmɔ no nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ na moatumi aba mu bi ɛyɛ so worrying saa anɔpa yi wakɔakɔ bio so tɔɔ na yɛde Ghana Revenue Authority dwumayɛni abɛtena wo so hwɛ asɛm no a yɛreka ne saa no a mpanimfoɔ yi wɔ m'ani no wei nyinaa tumi ma party kɔ opposition yo ɛnyɛ me ɔboɔ ba mɛba bɛtena ha ɛbɛba bɛka momom asɛm ɛna ɛbɛmoma kɔ opposition yo ɛyɛ ɛneyɛ ebia institutions ni bi ɔho obu ɔnom a ɔhide behind corporate laws na wɔde etwi party akɔ opposition one of the institutions and I say one of the nkrofo a ma party co-opposition Ghana Revenue Authority omuka ho obekwa hide behind corporate laws say ya na ka kire say oh ye civil ye de mra na ye adwuma woyɛ ɔmanwoni na wo tena ase na wo hwɛ wɔ mo a wani bɛba wo so no na mo ko opposition ɛno bi na ɛkɔ so no ɔmo kɔ kumase na te senka anɔpɛ ya ya ba adwuma yi a ye nyina ye adwuma yi wo ho no mo good morning no bɛma oti so a sɛ me firi giare asɛm bɛn ama badwuma wa badwuma sɛsɛn wo bɛtena ase na sɛ metɔn jene 1 cedi a na ɔmo nso atwerɛ metɔn ntos 1 cedi na ɔno nso atwerɛ uwia na watwerɛtwerɛ deɛ wotɔn yɛ nyinaa na ɔmo abu ho nkonta sɛ da me bɛtena hɔ no mo na sɛ benada no wotɔn nneɛma asmasi ɔbɛnten nti ɛho ɛto a wɔ sɛ wutie ani mpanimfoɔ atwem adwen si so sɛ dia ɛkɔ so nie ɛwɔ sɛ mo hwɛ na mo yɛ bibi de fa ho muntie ɛhyɛaseɛ ɛwɔ ayi kumase ɛnɛ ɔmo de aba abɔse ɔkan na sɛ ɔmo pɛ sɛ party no kɔ opposition bia no a ɔmo target party no nani kosua MPP foɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo entumi nka nkyerɛ Ghana foɔ sɛ ɔbɛyɛ mampanyini without abose okan any kumase nti that is it on be attack wo na se wo trace ne back 2008 MPP ebeko opposition nyina this same Ghana Revenue Authority adwumayɛfoɔ ebi sɔre yɛ na wɔn te wo so wɔn kan ya wɔn antie ɔmani ba wɔn so na wɔn te opposition ɛne nti MPP foɔ mpanimfoɔ ne bi no mu a mabu nua gu masum a yɛse sɛbe onipa ebeko wu a na so asi enti wo ka hwe kyerɛ na wontie no sɛ nu bi na ɛyɛ atom ne de a ɛne mo a mo nso mo wakyire no mo nso mo mpanimfo nim na mo ntwon ataadeɛ because date mu na mo de mo korɔ no ye no mo di nkomo wa ha no mo bɛyɛ sɛ na awotwe mienu ni omo di kan yɛ demonstration ɛno akyi omo san yɛ press conference ɛtwe mpanimfo adwen asi so sɛ dwuma Ghana Revenue Authority adwumayɛfoɔ edie eni nti muntu wana mo ɔmo nkan se ɔmo ntua toɔ no ɔmo nkan se ɔmo ntua ɔmo se toɔ no yebetua but memfo obi metena yɛ so odi obi betena yɛ so saa no a adwuma ne no na ebie yɛ na ne ɔkyena bɛba na store no kra me se manya amia a ɛno nso yɛ me ana me store ma amie wo ha ne sɛn na mpanimfoɔ mo da so tete ho uwia bɛka jam sɛ me ɔbɔ ba na me do ko opposition Mass Energy Gas Filling Station anopa yi ɔsɛ me nka bi enkyerɛw ɔsɛ me nka nkyerɛw sɛ bi ana o cylinder gas ewo mu no asa wadwuma nti wuni adade a wo tam akɔfele o ma na so te a ɔno bɛba aba bɛfa na wakɔ akɔfele ne kama na wasan de abesi baabi ɔfa no baabi a wutie mi a wo bia no ɔbɛba na aba bɛyɛ ne saa de ama wo na ne yɛte ne sɛ wɔn gas no ɛyɛ heavy ɛne nti egu cylinder ni mu a last for long ɛyɛ na wahyɛ ne nso de ama me ɔmo ba bɛfa wo cylinder no akɔfele na wasan de wadeɛ de abrɛw baabi a wo bia ufiri akyemɔdan ɛba aboaboa wotra first one second one no ɛno na ɛyɛ mass energy no ufiri aboabo nso na wokɔ ɔdan wotra rice under na watra saa bo nsuo no ɛwɔ hɔ no ɛno ɛna ɛyɛ next ana ha mo ka ne sɛn so mo ka ne bo nsuo saa washing bay wotra ɔmo na ɔmo toa so ɛwɔ ɛhɔ no mo no a ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me 0532 929189
0532 929189 and 0554 391610 0554 391610. O fresh number no ya de say Mass Energy Gas Filling Station. O ma be fa no ma kwa fele wo cylinder no no ma san de wade de abro asumdwem kama. Na abusia okọ Liberia o ma bato no mu nwie yo. Enene na wotwe a o mokọ abato so enipa 2.4 million ena ekwakoto aba no bepem sa abre yi wo mo ento aba no enwie ye wo ma to awie na kenkan mu no ena omugu so a omunya enkenkan enwie ye awurade nhunu omomobọ na omu entumi enye nhyehyeye a ebebo enipa 2 million de ese nka one day kura wasen komutimi wie na ki yehunu nia o wi nie ene nia o lusuo but Liberia de asem no entesa enti ensema mampani akufu aro kan no mepese me quote no verbatim after nkomo we me quote no verbatim na fe ye de akoyen ankasa nyi twi kasa anim ne ahwese oka bibi bone anase sen ene okan no eye borofo no kan nti ya tworo ne borofo no pepepe a ye ba be quote no verbatim ewi a ne ye de aba ye twi mu na ya hwese de esi etie ye be ko ahoma no so akote nkomo we afri ho ye ni owura Bismarck Kobla pom kwa akotwetwe nkomo ye executive director Health Advocacy Foundation ye ne no nkonkote nkomo we mfri ho omo kire se COVID-19 levy no ayegege no se sika no ayenya ni nyina no anka ewo se empanimfo de kokohwe wo mo a ensuo afa won eniema opani no number no ati atom and nti ye be say we raise him back on the line afi ye ne no atwa sa enkomobo no eso nti ye hwese yensa ebesan aka opani no na ni nyina ye ensuyiri endra na me ka wa ha se eto de bia na eya werɛ hosem e de kire se oman mu a yatim ye tenase ama ohaw ne ba wi a ansa na ye nam ne ye kwa akopɛ ne ayedi besi ohaw no ano unsi ya na yare hosem ma yenkwa homa ne so na ye ni owura Bismarck Kobla enkonkotwetwe enkomo yera ot yenkan kan fam suni ma che yo thank you medawase na bibia bokode Adwuma now so Adwuma so me ho ye papa so I get the impression say you have problem with the tree. Yes please. Oh okay all right so we want to find out whether this statement is coming from your camp. You are asking the government to divert COVID-19 health levy fund permanently into taking care of the health needs of the flood victims. Is this statement coming from your end? Yes, please. All right. So what more can you tell us? Yeah. I'm not just an advocacy foundation. I'm still a practitioner in the health sector. And I know what entails in this COVID-19 activity. So for some months now, there's no COVID in the country. You understand? Mm-hmm. But we still continue to pay the levy for COVID-19. And we don't even know where those monies are and what are they being channeled for. So if we have a national disaster, that is not only about the happening in the Song areas this time, but the flooding system that have been happening from the northern sector up to the southern sector, even in some of our major cities. You realize that these flooding issues is just not come and destroy only properties, it also affects health. If somebody loses his property, it affects the person's health mentally. And even the outbreak of diseases, the polluted water they drink, the food and the environment all predispose these people to a lot of illnesses. So I am of the view that now that we don't have lasting solution to flooding in the country, we need to set up a permanent fund that will cater for these victims.
And you and I know there's no COVID in the country. And I'm saying it as a practitioner that there's no COVID at the moment. So why don't we channel that money, since we continue to levy people 1% of our salary for that? Why don't we channel it to now taking care of this, so that in case something happens, you know that there's outbreak of disease in this area, or there is flooding that affected lives, the abolished toilets, cemeteries, we know that there will be an impending explosion of disease outbreak. So quickly, that money will be channeled into deploying a lot of health team, medical team, to be on standby, or you equip those hospitals around with those money, so that they will be on standby for any treatment. So you can even say, oh, because of the flooding, within a month or 2 months, all those victims will be treated freely without any cost. So that will help us. That will help the country. So I am suggesting to the government, Ministry of Finance and the Parliament Speaker, that we have to look at that and channel the COVID-19 fund into addressing all these victims of flood. Okay. All right. I think your point is well explained. So we will end it here and then come to you as when the need arises. I'm so grateful for the opportunity and your listeners. All right. Inti ebusianyane ura Bismarck Kobla po ena ekwatwetwe nkomo Executive Director Health Advocacy Foundation. Womo so nchiri mu kakra wo sa asem no ehono no. Omo kire se COVID-19 sika no yenya ni nyina no wo se yetimi de kokohwe wo ho aka adwa mu. Flood victims no na yetimi ede eboa wo mo. Yada na se Heritage Christian University College enso so ekrayimu ene anopa yi na me ka kire wo se ye behwe o mampani na se mo kan ye no na wo de mo amotitwi no mwatimi a kire mu yi ede amayen. Enti Endra omampani Kovota region, especially mepe womo ensu eyiri afa womo niema no empotemo ho no mo na okoye na asem okaye ni. I came here because Ghanaians are suffering. Sorry, I came here because Ghanaians are having difficulties and suffering, and it is my responsibility to try and help. If it is the question of counting who votes for me and who doesn't vote for me, I shouldn't be here because you don't vote for me. But that is not my concern. Maybe my sense is so. I came here because Ghanaians are having difficulties and suffering, and it is my responsibility to try and help. If it is the question of counting who votes for me and who doesn't vote for me, I shouldn't be here because you don't vote for me. But that is not my concern. Ampani asem o kan ni ene bi mo twe na bo so. Omo atwe na bo so no omo di twe. Ana se na tie. But se u bisa me okay, me ka se me de be ko twi mu ahoma me hwe. I came here because Ghanaians are having difficulties. Okay, but me fan one. I came here because Ghanaians are having difficulties. Me ba ha. Na ba me ba ha ni nyina ni se Ghana for enam amaniem and suffering. Awomu ebrepa. And it is my responsibility to try and help. Na eye me masede se me ye bibi edi aboa. If it is the question of counting who votes for me and who doesn't vote for me, na se ba mi ba ye ene ye bisa se ehim for the to abade mama mbani ehim for the to abade mama ana enye ehim for the to mama a ene en wosan ka me ba ha esanze mo onto aba mama na so enye no ne hia me asem no nyina eno no
ɔmampanin ɔsɛ me baa ha because Ghana for ɛne nam amanneɛ mu a wɔn brɛ ɛna me ɛyɛ masɛdeɛ sɛ mɛhwɛ na maboa mo mɛyɛ biribiara den ɛde aboa na sɛ yɛbisa sɛ hwan ne to abama wo ɛna ɛnyɛ hwan ne to abama wo deɛ a ɛne nka nwɔ sɛ nka me ba ha mpo nanso so nyɛ no ɛne hia me ɔmampanin nasɛm a ɔde kɔkɔto dwa ɛno no wo nso so wadwenkyerɛ ɛwɔ ho ne sɛn ne kwan so ano no ananyɛ ne kwan so ano no meme a meti ha yi deɛ ubisa me a neɛ mɛka kyerɛ wo ne sɛ ɛnka nhyɛ da nyɛ problem biara saa o nanso so asɛ amanyɔsɛm no ɛdɔɔso wɔ kasa no ɔka yɛnim but ɛnyɛ kasa a ɛwɔ sɛ kɔtwe atemdidie de ba ɛsɛ bi a wampani aka asɛm bi ɛbɔne nti no nkurɔfoɔ bi twa bɔ no dabi but mimi hunu amanyɔsɛm wɔ kasa ne mu from where I sit and experience I have had ɛwɔ political science mu no baabi a meteɛ no mehunu sɛ amanyɔsɛm dɔɔso wɔ ne kasa ne mu ɛna ɔyɛ sɛ wɔde yɛ mpasereɛ kakra because sɛ wontumi nyɛ too serious nsuo yiri afa wo nneɛma ebetumi aba sɛ efiri bra nsuo ne yiri fa wo nneɛma no wasu saa ɔyɛ agya nso so deɛ no ɔkrɔkrɔ no ɔde sereɛ hyɛ wafunum ɔn na wotumi sere kakra wawerɛ huo muo no ɛwɔ sɛ wo sere kakra because woka sɛ ɔno nso baayɛ ɛna ɔde su tia mu a na wanyɛ gyapa agya wo baayɛ wo mesu buebue wo nso baayɛ abuebue na wosu dabi but ɛwɔ sɛ wotumi try sɛ wode sereɛ ɛde bɛhyɛ wɔ mu anim kakra nti me nti aseɛ from where I sit as obi a wanya akwanya sua political science as obi ɔno nso yɛ Ghana ni na ɔyɛ responsible citizen me nti aseɛ na megusu a mekyiri mu kyerɛ wo no nti nka nyɛ bɔne ɔkɔɔyɛ no ɔyɛ agya sɛdeɛ nanso amanyɔsɛm ɛdɔɔso ɛwɔ kasa no a ɔkaeɛ no emu ɛkɔba saa na akɔakɔɛ sɛ obi ayɛ wadeɛ anaasɛ onipa ne taa ayɛ wadeɛ a ɛyɛ wo ya nanso so wonya kwanya bi amfa entua no so ka na akwakɔɛ sɛ meme ma amowo a obi na ɛbo wa menyɛ wo na wokɔto so obi bo no na wo kai ne sɛ afei ne ɛbo wonya hu hwee ɔhu saa ne kɔkɔ yɛɛyɛ asɛ ogyam sereɛ ɔboa me nso ɔha me biribi saa but to me enkanya adie bi a ɛwɔ sɛ nkurɔfoɔ edidi atem ɛkeka nsɛm bi a ɔmugu so a ɔmo ɛkeka meme deɛ no wɔn nso so a wutie me ɔnte aseɛ ɛne sɛn wode bɛyɛ adwenkyerɛ ɛbrɛ ne sonso ne ebi ahoma ne tu mu a na wami atie wadwenkyerɛ de afa ho sisi adeɛ memfrɛ yɛse brɛ ne so a ɛyɛ 0533 898915 0533 898915 ɛwɔ sɛ yɛtumi kyerɛ adwen na yɛ exhibit intellectuals anaasɛ intelligence ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ yɛkyerɛ adwen ɛwɔ nyansa ne nimdeɛ kwan so ɛnyɛ atemdidie de bia metaa ka sɛ wote sɛ obi didi atem ana kyerɛ sɛ ne nyansa nyinaa asa nyansa asa ne aka yɛ atemdidie yɛaseɛ nti ɛno no ɛho asɛm ɛno no meme nte aseɛ na meme de ato dwa no nti wo nso so sɛdeɛ wote wodeɛ no ase na wode wo nso deɛ de abɛto dwa madwenkyerɛ nso wɔ ne kasa no ho ɛna no nso makyerɛ de akyerɛ wo sɛ wɔyɛ agya deɛ ɛwɔ sɛ wohunu kwan bɛfa sɛ wɔbɛkorɔkorɔ wo ma no womia ekuro no paa kunu ama no but ɛwɔ sɛ wode asere sɛm kakra nso fam ebinom nso mu kyerɛ sɛ daabi saa platform no nyɛ hɔ ne yɛde kɔyɛ ogyam sereɛ ɛhɔ no ɛyɛ nibrɛ na aba nti na wɔsɛnka wo mampani ɔdae saa nibrɛ su no adi mekae yɛwura mahama June 3rd menkae abusuafoɔ yi a wabra ato yerɛ nkyɛm no siiɛ ne nyinaa wɔ nkran na ɔmampani saa brɛ ɔmampani John Dramani Mahama ɛbaa hɔ ne kasa yɛ mu no sɛ wusua communication a yɛbɛkyerɛkyerɛ nneɛma bebree yɛbɛkyerɛ wo sɛ
ebiri sei mu no ɛwɔ sɛ uton no woyɛ ne sei ebiri sei mu no ɛwɔ sɛ wokasa nti ɛbɛkyerɛ saa nneɛma no nyinaa ɛna wonim sɛ ɔmampani John Dramani Mahama ɔno communication student yɛba ne kasa paa waben sɛ aseɛ nti duru bia ya na ma me apade ne mpanimfoɔ no ɔmo so yɛ nipa yɛma ne nya atem didie ne mmom yɛntwe ɔma bin si so sɛ ɔmampani wɛre deɛ nka ɛnyɛ bɔne o nanso bra yɛwɔ mu no ɛnyɛ bere no so kasa ni ɛkɔba saa no a na akwakɔyɛ bibia wɔ hɔ Heritage Christian University College sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wabie no apono mu ato hɔ ɛno nti woba na wawie senior high school na wopɛ sɛ woma ne toa soɔ no yɛwɔ programs ahodoɔ bebree no a wɔ hɔ BBA programs no mekyerɛ business program no yɛwɔ options wobɛtumi afa accounting na wode computing aka ho yɛwɔ accounting wɔ hɔ marketing human resource management yɛwɔ business information technology management wɔ hɔ yɛwɔ entrepreneurship ɛna technology innovation ɛnso wɔ hɔ yɛwɔ BSc nursing yɛwɔ BSc information technology yɛwɔ BSc information security ɛna bachelor of theology ɛwɔ hɔ school no affiliated to KNUST ɛno nti ano ahyɛ ne nso yɛsan ɛyɛ masters degree programs MSc accounting and taxation MSc accounting and finance MSc human resource management afei yɛsan so ɛkyerɛ professional courses ICA CIMG CIHRM ɛna ICM ɛnso so ɛwɔ hɔ ɛnomo media courses adwuma a meyɛ yɛyɛ bi yɛkyerɛ wo ɛwɔ hɔ nti umfiri hɔ mfi no wobɛbi nsɛgya ɛyɛ no ahyɛ ne nso ɛde ama me yɛn qualifications a yɛgyeɛ for entry wasi ABCE GBCE HND anaasɛ diploma emu bia ekura wɔ no wobɛtumi ɛde aba na wababa besua wadeɛ sɛ wonni bi nso so a wobɛtumi apply sɛ mature student ɛno no 25 years and above ɛno ano so wobɛkyerɛ wo entrance exams na kyerɛ sɛ ɛno no wobɛdial star 789 star 300 hash na watɔ wo online serial number no wowie a wobɛvisit yɛ website na wakɔ file ɛwɔ hɔ anaa wobɛba Amasaman Olympic Stadium wɔn mo akyiri hɔ no mo yɛwɔ hostel facilities wɔ hɔ environment no ɛyɛ conducive environment no yɛ good yɛn hostels no nkohunu sɛ mpuruka agye mpaa bɔ so na ɛtete wɔ ɛyɛ spacious a wankasa bɛda hɔ no mu anya asomdwie na wode asua adeɛ baabi a wotie yɛn biaa wokɔ school mu a wobɛnya baabi ada a ɛboɔ no nso da fam team 0202 298399 ɛna 0547 77 77 31 0547 77 77 31 ɛno ɛyɛ Heritage Christian University College wɔ mo numbers ɛna mede ato dwa no ofra no abɔ yi din sɛ mefa mo number no wɔ Ahenkan FM ɛno no wɔ akyɛdeɛ kama treatment ɔbɛde bɛma wo no ɛbɛyɛ soronko koraa onyankopɔn yɛ adom a on the 5th of November ɛyɛ adeɛ sɛ Honorable Kennedy Ɔhene Kennedy Ɔsɛe Nyaako Kennedy Ɔsɛe Nyaako na wode deɛ Kennedy Japan ayɛ o ɛden Kennedy no wɔ mogya mu Kennedy no wɔ mogya mu momfa nkyɛ me Kennedy Ɔhene Japan no wɔ mogya mu nti normal but we yɛ Kennedy Ɔsɛe Nyaako na asɛm na meka Honorable Kennedy Ɔsɛe Nyaako asɛm na meka atim so aduru na hyɛ bidwani Nyankopɔn yɛ adom on the 5th November ɛyɛ ade a wɔde adwuma wura toa so health work no ɔde brɛ dendenden anopa nunum ɛbɔ paa mu ahomakye no yɛn nyinaa yɛ kwa kɔhyia mu ɛwɔ akyem bosome rural bank wɔn mu anim hɔ a na ɛne yɛde mumume no anantim na me sɛ saa health work wei ɛwurade Nyankopɔn emu bɛyɛ dɛ kɛkɛ because mpanimfoɔ tibre kɛsɛfo a ɛreba no ɛnya sɛnketewa koraa ɛne ti wɔn nso so yɛto nsa frɔ na waba bi yɛka health work a wei ne health work a wonam mu a sɛ mɛyi nam mu a na mɛyi nam mu sɛ mɛma yi nam mu a na mɛma ne nam mu ɛna no demonstration bi a nkurɔfoɔ no kɔɔyɛ ɛne yɛbisa aberanteɛ no sɛ ade nti na ɔbaa demonstration na ɔsɛ hwɛ medeɛ mɛnyɛ demonstration nti na mbaayɛ o ɛne bisa nsitidi nti na abaayɛ ɔno sɛ demonstration ba so ɛyɛ ɔmobɔ nnwom
ɔsɛ me ba sɛ me bɛsa ɛnwom no enti obi a ɛkɔ baabi a ɛsono ne botae a ɔde nam but demo health work we no ɛbɛyɛ soronko ade nti na meka saa yɛato nsa de afrɛ mpɛm yɛkura nyɛ yɛto nsa afrɛ mu ɔmo te sɛ wei na ɛbɛba so a wei smɛba mede ɔmu nyina di bɛto dwa de ama wo yɛbɛkyɛ free t-shirt nti t-shirt no free yɛbɛkyɛ ɛde ama obi a ɔbɛba hɔ sɛ woyɛ MPP ni sɛ wonyɛ MPP ni si yɛn no mu sɛ yɛ yɛbɛkɔ yɛnyɛ MPP foɔ nso yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ nti yɛwie showdown memene da yi no na afei yɛaboaboa yɛn ho de yɛatwɛn November 5th no na ɛno nso so yɛde akɔhyehyɛ so wɔ hɔ no mu dendenden nti woba a wobɛnya t-shirt free ahyɛ saa nso na drinks ɛbɛbɔ de nsuo ɛbɛbɔ de nti wobɛnom a ama wɔwahunu sɛ yes wakɔ health work na adwuma wura atoa so deɛ ne deɛ ɛyɛ massive ebi nsi da ɛwɔ mpɔtɛm ha metaa ka sɛ ebi betwa no a ebi a ɛbɛyɛ showdown a ɛbɛba so Saturday no ne betwa no na ɛnyɛ saa pa deɛ a ebi nsi da mpanimfo agye peni a wɔn ba bɛboa ama dwumadie no akɔ so enie yɛwɔ honorable Alexander Akwasi Akwa atem damra hyɛ bidwanin game changer ogyinam owura Albert Dubuahin enso egyinam honorable Alex Ejare wɔno no yɛ member of parliament okɔ Kedea ɛhɔ no no wɔwɔ honorable Carlos Ahenkra Tema West honorable Davis Opoku Ansa OPK ofrim prayer so beba honorable Frank Anodompre enso be free in Sanwem Adwejiri ebeba honorable George Kwame Abuaje Oluwa ɔno so free asenema nso across so obeba afei honorable Kwadwo Opon Nkroma ɔno nso ebe free ofuase ayiribi aba honorable Kofi Ahenkra Mafo enso so ebe free achimachiase aba owura Mark Esibe Yabowa Dr. Eka ho oba ena ye nyina ye Mercy Edu Jemfi Amase enso so efiri akwatia oba honorable Patrick Buama ɔno nso so efiri enkran eba honorable Samuel Ebugina Po ɔno nso free enkran eba honorable Sylvester Matthew Tete enso eba botiano ena owura Tony Osei Ejeyi eye Eastern Regional Secretary wɔno nso eba sanso so ena owura Jerry Osei Poku ɔno yɛ Eastern Regional Organizer NPP ogyinam ɔba sanso so ena owura friends Labi ɔno yɛ Regional Treasurer ɔba Raha eye Regional Youth Organizer ɔba Regional Communications Director eye yankasa yen Choboy ɔno nso eba ena owura Francis yɛ Deputy Regional Organizer ɔno nso so eba yɛde buses ebesisi yɛde bibesi ɔdan yɛde besisi saa nti no ane sɛ wopɛsɛ wokɔ bi a wo join ne bus no a na nso so waba na ayɛ kama pa adwumawura atoa so health work we no ɛyɛ national project ebi nsi da ɛne nti wɔto nsa ɛde afrɛ sɛ ɛbrɛ no so a mu nyinaa momra ɛmra mɛtaa na chi na ɔnyɛ na ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ paa baabi a yɛduru no abusua ma yɛna ne yɛ homra ɛnkɔmɔ no ebi ate aka mu yɛde bɛma wo na afei yɛtimi ama wo kwan na nso so waba mu bi tie we ma yɛn wadaroma yɛ ba sisi ya Hey Jack, it's a bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia e fa adisua hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabekabi. You will book no any free crèche, ekopim tertiary institutions in Engina. And sorry, offices. And now what be bookshop kese and I will pay books in the gumwa. Also call on one sa ebekabi. Kai, Neshan so say ye turn in the so pum so and I open back pa on sa ebetumi aka Akim Odan supermarket ye ni GCB bank no and edi enhwe mo frey was 0244293632 and I say 0203083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Hey, now by school, Ben, no, yeah. Wait, what?
abo. Missy, BC your coach computer placement when you be Sanya one final co school papa. Sanka wo modern the nickel living bread school compressed. Aka obano anko be 6 ones. Na mi nim. Ene ma me mo ntire mo. Ya ena e ba ne BC 2022 a ye di kan ewo Prim Central hanyina. E ba ne UC Mass so a the whole Ghana. Ye ene ehuru di kan. Aban pra boy abaso. Ye teachers for ni ye good from crèche up to JHS. Ye ba je obano entete ye de. Obefa ne kwa. Se opesuku a omo kira ye pa de a. Ene na eye yen living bread school compressed. Ene wasa ode obano eba. Ya kwada ba kokra kompresek. Wonya 8 ones. Ama oda MP akwa bona baso e wo suku ho. Ama the free scholarship. Hey, what do mean na school to say the met your fees. Yes, school fees ni ye moderate. Ketwe bi e kura obi obetimi dia babetua. Enti ni hia ne se ode obano ebeba. Se eba se obano kura ye man scholarship. Ye be man be free. Ama na sua de awi. Hey, kwaku we de cheme be won. Ye wa kamoda se udru akema aboabo advertise junction ha. E kwan na da ho na. Ye soundboard esi ho. Obetimi afre ye 0559 398499 and now say 0204 714040. Ye sign so oka. Ye betre kwada no aframu fie e de abasku ye ponso a ye sign e do omako. The living bread, the best among the best. Abina, yɛne tam yɛnkɔe ɛwɔ sɛ mekɔpɛ aduro no mu menante kakraa na mabrɛ awateɛ gu me so menso menti apo ɔyɛ hodwo mapo so tutu me mɛkyi nkasɛ yɛ me ya mentini mu twetwe me ankasa iboye na awafa ada mo so ane wonkyɛn kra ne ɛbɛyɛ o yɛnte apɔ na anwum yɛ meni agye na hebafoɔ yɛ wɔyɛ na heba mix ne na fever mix no wɔn de adufufuo bi abedwa so a yɛfrɛ no na ibomix for general well-being. Every now some yare yo. Ambassador a bitumi adwumaden. Na ibomix no eye ma wo bi a ontumi na. Anasa ne honam ye ne mre. Etumi anwututuo. Wonu mu akenkan. What yes wo na akro no. Na ye no matuo ye yentumi ne din so e. Enu na mo behia na herbal powder. Ebesiesie mu nipadua no. Ahoɔden bɛba. Na aduane bɛyɛ mo de amamati bi adi. Na herbal powder. Na ye benya bi wo he. Enye na wo pharmacies. Herbal over the counter shops. Dodo a na herbal ventures. For 0244 774 206. FD agye dwede nkrato ya atum. Me maya pass was in social. Na Accra University papa me nyama and one Heritage Christian University College. Yeah, wa Amasama Stadium nechi. Very serene environment for studies. A day my heritage airson. 860 a Christ-centered university. 24/7 Wi-Fi internet for students. Hostel facilities. 860 body shop for MOA entrepreneurs and also ready for job markets. For brand students need their own business ideas. Sika ama wo bibie wan kasa wo nyuma and to be school no. Now a business owners and a laptop. Really programs ben wayo. BBA accounting with computing, marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology, and information security. Osaya BSc nursing and a Bachelor of Theology. Wow. Mature students 25 years and above. To me apply. AFEWASI, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program. MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission. Affiliated to KNUST and a UCC. From 020-229-8399. Funny from. Adwuma to also help work train no a starting gidi and nya grokra. Honorable Kennedy Osenyako, Member of Parliament at Chimsodro constituency and in the DC. Honorable Asaridanso Eton Safrose, Brian 1933 pum ewo Adwuma to also help work Ebasu Sunday November 5th 2023 ye chassis our Chimsodro Bosumura Bank enim hodmoa na yatnitni apomwa e dia fa odan kwan so e dia kopiem ewo coupon summers mpatem na fe yasambe piem ewo Achimewisa ne abewie dwumadie nyina ewo Swedro Astrotef no so enunti ya tunsa fre NPP manyina empo wa wonye NPP ni na opese adwumawura honorable Kennedy Osenyako eto ne nyuma paso no brabeka ho na adwumawura to so health work dwumadie yi enimu eye 5th November 5:30 am na nyina yefam peja achim Swedro mpeso so honorable members a ebetai adwumawura to so health work yi no eye Oluwa Osefrimpon Kofia Hinkrama Alex Ajari OPK Sylvester Tete Kalo
Julius Ahenkra, Patrick Boama, Anodompre, Dr. Esibe Yeboah, Mr. Adwuma-Adwuma, Chief Executive Officer, Metro Mass Transit, Anna Alexander Kosiakwa, Sankai Boy, AP, Office of the Member of Parliament, Achim Shedro Constituency, Honorable Kennedy Osenyako, Adwuma to also help for Eben Sida, Anod Ding, Adwuma Nesi. Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's it. Say what train yen na yakoto enkra aba ye twaso e de ama o hyene nso maache eno ani dwumadie no edin ofre me obuoba ofori amanfo o hwe wo bre no asima no enwotwe e na aba pa no pa non kron eho na enkomobo no an yigusu a ye twetwe nkakra ede ma wo no ebinim ahyase a wo de o madwen kire ede ba sede o musifa ete omampani asem no ase efa bibre no a eguso a de wo madwen kire no ede ba onso so ode enya maaya ubetimi dia fa 0533898915 0533898915 fafa of abra na yentimi nhwe enkenkan ne kama emfa emawo. All right, sanso na ye stream live e wo Facebook nti e ho nso obetumi de wadwen kire no e de afa ho no mo de aba na fe yahwe akenkan ne kama nso so e de amount normal SMS and a WhatsApp no nso wo de fa ho de buy behwe na etimi aka ho asem kama e de amawo. Endra NDC amanyoku no ye press conference wo hwe ensem wo mbobobbo so ni nyina no a nyansa wo mu papa but abira ho sem we mu ne se ensem no mo kekan ni nyina baba bi hia sa dam spillage devastation e dia ba unsa amasisi ya no focus ni nyina is on that a obia edi mu nkomo ye pese ye hunu se enti enkosi da ben ena dam no a yibie na bu afa so kofo ha de ba no yibetimi aso sa de no ano eno no ye nkomoba a ekoso enti ekokoba se makwakwa kofa galamse de e de abahwemu a yase first in first enti ekoba sanso ana monsem no amokan no nyansa wo mu but as a timing no wrong enti yemo NDC fo abaso enra mo press conference instances bebre omo give ye ensem omo kekan ye moment of truth omo kan sem bebre a ni nyina antiase wom na mum the issue is, will it get some national attention no anka no pay wasenka enka radio bia e ka ho asem TV bia ka ho asem no ibenya sa attention no ana eni nti ase ya defeat ni purpose enti nka wo mo twen ya na ye ana still na no ombetumi akipu sa nsem no ye ka spillage ne kakra wia nanka omode ne dia baba behwem ne atimi ahwe akan no so ho asem. Because me in particular, I have my own reservations as far as Professor Frimpong Boateng report in here concern. Because Attorney General, na was a woman legal opinion, any advice, case ya was a prosecute to one. Waba say papa no one corporate enti by virtue say one corporate intino. Ning semono a ode betu dwane nyina no eni nyina so enti mwantimi am prosecute ya na akwakofa bibi e wo ho dia ba because you the same person at the tail end of one semono so obeka say nsem a osi nyina so enimu no in your conclusion o say nanso ni nyina mu no obubo nkrofo bi din a ye prosecute won a na akwakofa bibi e wo ho dia ba me yenkwa homa ne so na yenkonko seek legal opinion enso kakra mfamfa ho yani Owura Kwaku Painter Esquire or ye private legal practitioner yene no entwetwe nkomo kakra ye route yenka anope yanka na fam sinima ache na umpombo ko de radina say enra wutumi monitor NDC one press conference ne kakra
Man, press conference, I'm on statements and I will show you. I'm there. I have seen it. Oh, okay. Then I would want to believe say portion DP to say almost demanded the immediate resignation of Attorney General, no, and also so was party. Oh, okay. What are my okay can ya who no uso mu saying? Well, I would Ghana says that I remember na baby you could know. The man can someone in there, Akibia and Ambibiano about to Rebbe Buddha. And politicians in was by assessor. Now, that way now, where you're in the work, Kajogum, as someone who impo. Now, why you're in a dejama? Because I mean, what's our Attorney General and resign? Obi resign and I'm Obi resign and Nina reasons. And I should say, Ejina do I see there Obimfa na membu another unfinished Jumaya on Fanto. Now that walk a candidate, no question, Amagasana, Michelle and Yaba Popular. If you don't want something there, Attorney General, I should down will bring him here. Now, why you're there? I hear Dr. Frimpong Boateng ne report to be now a year, maybe or a year. Go who or that Attorney General. Odi Panamon, na Attorney General, or the Boapayo, offering to the man Montuno. Now, the Macasana, many one yard. Since the many 1 yard in there. Oh, woman, I am quite there. I'm saying that I could do a gun, have a Belco could do. I you got some. And so, see, a penny solve programs now. We must go to the roots and the root causes. Now, only there. Last week, Attorney General that assembled to go there. When you put it now, that's some by now, on Namado, Mawaya, then all the way if you show me no. So I said the other bar, if you show me no, but there, Assembly will do, and now in Jinado. Now, Dami, Attorney General can't remember say, and this is free, one contradictor, and I should there, one kind of boy, also there. Dr. Frimpong Boateng and Casson ordinary summer by and I saw you the mission. No, what the work of the year, if you should be out tomorrow or bois, but for my ever can assist the investigation. Now, Papa Nara also had the on yet, and I should there one did a mapping and two. It's Sabi, would you summon the Mara? No one can so Kakana was you who won't be better. Into either them are told them I can or no quite, and no yan of quite. If you don't know quite low, people to that some I come a place of folk, and now should I do come or be no ship. No, another way we are no show also what no one should. And see, Mr. Mekan, my daughter signing in a Nakakra, my Chemino. There was some bits of free and not to me, and some of the dorsal. Okay, indeed, sir, Osha won't seminar no air canoa. Almost say clearly no who the action of Attorney General and say or per se or shielding crophobia di bonnet or pursue or cover up and no na and I'm so ama waba bontia waba be catch Ghana for so papa no crying seven no can in as will be and sheda in nimusa but almost so to me a call manimua chere instances and near who do be a coswo your friend is saying I contamine a whole lot of instances and almost cite yeah. Let's say impo or the young fan say Professor Frimpong in some obekano in Nasu Nimua. Is it not true? Say Galam says so koso Ghana ha. Mejitum Galam say ye na you Mekaya manka mfanji abanity. The same Galam say lokodo what shall say? Nya a soldier for no one quite a one kind then. What was he again a soldier for that? There be am the cat of my senior, my southern and Mindy come from Mamma one in chap. Now, did you miss me, man, the minim, yet a mashada. Only a day. Gun a soldier for I did been in the yin, I let me know where she can. A Juma pots here, what's all my way on anything? Me in other countries, they are building bridges, they are doing this, they are doing that. Ghana soldier for one chair apart from the world to Taubaka Obiano, a shaman, no Akobunipa.
Well, you know, a soldier for the best news you hear about them, the war bully power Ghana. Now, Galam say, one of what is your answer? The trouble in the day, no soldier for what the Galam say, what is your answer? Now, up to now, why would draw? It's Galam say, somebody, come and be a car him for. Ghana, unlike many countries in the world, Ghana, every bit of land is owned by somebody, either an individual or a family or a school. Every piece of land, unlike other countries, assassin is owned by government. Ghana is exceptional. Government lands in acquisition, through acquisition, the government actually Adwuma or that assassin. It is a why assassin run was away. I him throw away, a bush for him, what's over him? Oh, they be so the mineral. Oh, they be so. And some of you be some ye dead. The Galam said that somebody, number of me canning now, they are the Kokasha by there. A banner no than Otsu or Manado, only ye did to be a damano, on an embraying I shall bansa. Oh, what that banner can order to me, the Messamiano. They yen sure what Ghana here, now your coffee, now your tea, your Milo, Casaya, and I mean. It's a banner what they did the Missam in the Kashaba, no so. A banner be very well, banable to my Yakasa, or Mambano, yes, you to Mumbua, a bano. It's no, Doro could be. And yen and Akufado, I built not this chassis. Accordo in this funeral, accordo, no baby daddy. And see, Master, as some of you, Ghana, Metrama catch all day. No, quite as a woman. Here, politicians, why are truthful, quote me, the men are missing. Why are truthful, entire the votes to biology, There, yes, Saba. And so, why you not a bar? You who are the Senegal way, or woman, and you made the Yokoyim Kakaka. And so, no man, one year, I thought so that way, Mamma, you chabno, Nagalam, somebody don't know, Galam, somebody yet, yet, it's my fear, the man, could be there. Attorney General should resign, as if there. Attorney General, or the resignation to form and that. At Chambachano, Nagalam say, I don't know, Ghana. And you know what? If the purpose for requesting the Attorney General to resign is that by so doing, the Galamsey, the fight against Galamsey will change the next year. Mercy on Yano. It is a method that what type of say, we just the Attorney General resign or the Baba Mangana. What to be? What to be in the year? There was in train there. Attorney General no send no Chiliara. Yame Adum, not to resign. And now put an another way you need. All you need another resign or not, Galamsey fight no, I had asked. I know quite. So these are things, but for yes, cosmetic changes. Cosmetic here at the there, and you do not there BP or also, and you would eat. That's all. Not for Galamsey, some of our hair mass temperature by the pay. And you're not done what that I yɛn pɛ sɛ wo temperature bɛkɔ soro ana pɛyi nti yɛbɛhwɛ na yɛde yɛsi ha no mo no afei biribia ne yɛasan aba wo nkyɛn bio mu but before wobɛkɔ cancel yɛhwɛ ne sɛ yo wodeɛ yɛmfa ne sɛ sɛde na meka no Professor Frimpong ne report no koraa ɛnie nyina so wodeɛ yɛmfa ne saa but for obi sɛ ɔbɛbobɔ nkurɔfoɔ din because we say Professor Frimpong ne report no was talking about one Donald Etua and one Heritage Imperial Limited, Kabumu, one was licensed as our license, I was somebody called prospecting, but they were doing otherwise, allegedly. And again, 2018, this same company, sa task force wa asoja for ye wo kan wasemi ye TB so wo ne na ne mu eko sizi wo excavators na wo mo kire se omo ye illegal mining nti ni nyina tani general esi nyina so anim won menji attorney general so mo pocho mo pele to the master me because Dr. Frimpong bought an report by an import where I want to show no how about reporting. Mercy, before we reach where we are, Attorney General Nagasal came out to say that
Dr. Frimpo Water report him. What are some of this what they said and now for the no so kadamikatano. If you the next day you want to watch it Professor Frimpo Water and Kata. If Frimpo was a national bapo or could it task force in the year number be. And to know, so on a report in other ban and on ya. On a saw what chain there or you're involved, nobody involved, no sooner so the mask may president. Oh, the problem now you want is bigger than the politicians, you know. It's a banagasa, I know quite Mr. Yanka, Mr. Motuma can pain there. A banagasa, why should that? And also on shadow. Well, Bunay will never be do. Chade. Oh, what then to what to me back, why what to me back out? What about Castle Papa with the Chagana for more yeah. Galam say, in spite of all the some of the things that are yet to whom, them yet to win. Well, yeah, could we all saw that there was some progress. We saw it. As to why everything has broken down, now we don't know. We still need satisfactory answers. ɛno ɛduru baabi a yɛte sɛ yɛsɛ party hia sika excavators nyinaa yera ɛne n'asefo yi. Every MP, now the constituents, they must ask the MP what is going on. Or the MP, now you see, Master Mamaka may be show. Until I must see, as some of the Yaka, you are there, the Shabine. No woman, no. Yala Gana for the middle do the Yabatanasi, the Yankasa. Every MP this year, about 12, but next year. Every MP bearer of a mountain campaign bearer, or whether on your comprehensive report for the constituent, because what you might cut a Ghana says a constituency bearer in Ghana, Hama, the Madrid Kodo. It is on your panel to the Yemen about a Moko Jino or the Mayankasa Ghana Funo. Because I become a national a national calamity today. Loro Kodono, Master Galas, some of the Attorney General resign. And your way, we must have a comprehensive program of action. From MPs, other part down to Ahimfo. Or they'll be a baby. Because I want to answer, as I say, I say, go to Ahimfo, be able to do whatever they may. What about the other chiefs? What about the other areas of Ghana? Oh, once I'm not the shah, I resignation and some of the shah today. NBC Funa, so what's Attorney General? Now tell you, what candidate work for once or record without what wrong? They get time, they get the money, they get the money in the air to scam the tide. So what's our Attorney General? What's our Attorney General? But cancer no dear say o kan dem a obi nso beka say asa wo de ya amanyosem, and the moment I de amanyosem be remu no, then the beauty of asem no na ayera enti senke betimi ya now these people law and politics, they go together. Yes, but omo etisu sisi here, you know, omo etisu sisi here, you know, omo nin crofo aye no omo sign social contract. Then your politics are and to be to catch Attorney General don't resign because something is not going on well. Wabra wankasa emfa ninjina do there. Attorney General can samano. So what is Attorney General can the sense that onto mfanye adwuma no or you wrong? They should give us the information, the evidence. Oh, check the Attorney General what he said last week, you know, and you know what? It's not question one. Attorney General today, you put it up a report in Ankasano. On your ready, evidence. Has somebody asked Dr. Frimpo what thing whether that is true? But the Attorney General, no, I would want to believe say or certain powers CBA say uhian say obi yi in someone one. I was say o babeye ana. Now let me explain to you. The whole idea of criminal prosecution. Either nipa or the na some dabro original do they will prosecute. So also on Boa, Messi, you can't do anything. That is the truth. I'm ready and you sir. Let me show you. First, although that Simon, you can't force him. And that's what the independent pedo. And so what I mean, you can say BBC mark here report. If I come a police phone what's what you assume, my wife chilling po, more prosecute no. Then a short now quick they come and cast. I never no qual there judge about my baby.
It's nice American and come on other crimes that you know. I would a yipano or what years to come and you put a pen at some night because you put now no complainant no the national come state or prosecute no. A lot of these big men and nigga can on ya compromise the impany we announce there what's a settlement or church to come and we as some the words no quarter on ye. Though I must admit that in this particular case, the Dr. Frimpong, what is in China? We must have other people who must be willing and ready and able to come forward who will begin up for the prosecution. Who those people are, I don't know. Whether the state can raise people independent. I'm talking about complainant too. Assembly of the quarter, what's in there? Yeah, other assembly by our free friend complainant no. He becomes a witness for the state. We get other witnesses if there are, apart from the complainant, and including the investigator or Yeshua. It's at any point in time, if all these people that we have lined up, when you couldn't say, oh, funny care, imagine them that there's a breakdown. If there's a complete breakdown, say, because you probably that time on also I'm not assuming there. Issue subpoena, and it or shenipa that would pill, baby that say. Now, would you there, or you probably that house or money to subpoena the never court. And some of the judges can be a bit so be I don't know. What was saying that was the good because subpoena witness is still a witness. As soon or as long as you bring that witness to court, he is your witness. And as some of can be and what some no. Mama, as some no I had a round one and so technically, I'm talking to you because you want us to talk law. On the technicality, no, if you have a case, however grievous, as some know, then anyway in Yanaden, and now some no more yet then. That's a one cassa a year at that a 4 hour while what the war pay. There was baby did that, Mr. Some very simple. And this will not be the only time. There have been many cases, many serious cases. Criminal cases, I'm talking about murder, call it or whatever. A young man for what the work over that, then you don't have a case. It's very simple. I see, but per dear council per dear okay, one not to say NDC for no case Attorney General and resignia. Now almost so they will have a say because as seven shall no, and I said you're working. And penifo nyina ba abonten a mo kire se o we enko ba bia into already no o ma prejage asem ne dada eno ye 1 2 yes. Report no enye Professor Frimpong Boateng kwa ne de baaye just say on di animu but ye pe obi foforo abi se na asem anka mo benya 3 ye Attorney General se wa anye we enu nyina eye taxpayer money ene ye de ma no ene nti di otua ato ne so okay wadwuma nso ani nti resign ya se ne kwan so ano no ana but okay, you know, no conclusion. No, that is where I have the problem with you. But okay, now you know quite. Mama take 2.2. 2.2 in there. The whole exercise was a task force. Dr. Frimpong was only happy to be the chairperson of the task force. So, question: who are the other members of the task force? 2. Them other members of task force that Dr. Frimpong was when you are doing there, the findings of fact, this should know no, us weighing, another yanquar. So yanquara, the members of the task force, won't be or why a crowd there. Dr. Frimpong was his own game. On them that some year among yourself and also the basic fact of findings of fact are when now the many put why a crowd do Beijing as some now Attorney General. Oh, what do you the mission show me in that? Let's say your parents to one war. We must find out what is going on. States in Lancaster and Subby at some color, why bribe on them one Bakata, another one bribe on the 1 billion when they come out. It has somebody, when I want to download it, as I episode. I episode, you know, Marcus, I mean, to conclude, you know,
The record no on Cheye. The record no message on Cheye, both from the side of government and Cheye, from the side of Attorney General and Cheye, but whether the Attorney General resign never solve the problem, no. That is the issue. It shall be some. Other than be some, it's in an order, Mitchell. I see. The idea of woman is in resigner. The idea of resignation in there will be very pleasant and Nippano our new age. So let me end by telling you this. Most legal issues about that member, and even take this from me. Embrace from the crown. Embrace what there. The money to be put court. With or without reason, that Attorney General can withdraw the case from court. On the no process. Now, when he withdraws, he doesn't have to answer to you. He doesn't have to answer to me. It's the most things, you know. Yeah, well, baby, what's it? The Bahu Akunta will be trim. Say, somebody may be an amateur. If you do Akunta, and I said the Bahu Akunta was will be trim. On the day, Menuri did make on quantum one a shun. Mafanam a shun. Not what's the Menuri did Iwa, and we were on Kada never dead to also to quantum one be. What should so namely be? Then you know at the end of the day, these things go back to the electorate. Because you will never go a banner ya. Why a war pair or the and a queen war pair, they want what the mandate time will war man. And so as long as need to be young, Rabia, Fenjinado, that the majority on ye the ye. I go to be that court, no court to the master no. On the electorate, not at the end of the day, would take decision. That the man we will be oil hefe and oil hefe. As soon you pay and so see effort to me, a farmer and so, or me do my do not buy on so better send the mano. As soon as some other can you career or today and not today. And see, in conclusion, no, then my match show me there in some own tree, gun of lane I would trade. Yamia Adwuma, next year we will all have the opportunity. They about to aba. So you to na amembu na nyiparibu no all your flow amafunu to mo wa na yakoyeyim nya dam no bi so ba yakoyeyim kronara enti ma be de me jadi nchirabe de aye resignation na ye solve problem and a beboa okay no that is it because appointee ne resign is still appointee on that so ho. That is so. Into a besan koyi ono ani yam banso asan de naba. That is so. Cancel ma ye nas de fancy ya bibia ne besan ba won chen biom. Nyami shrawo nso ye ne Owura Kwaku Painter Esquire or your legal practitioner and ye ne kwatwetwe en komo no. Ayiri yo o se tafo na tie hai. Frimport Enterprise I mean kan chro say we bie na promo dia to ho. Adwuma-wura no so no so oka ho ane ye friend adwuma-wura pa enam adwuma papa wa ye nti enkrofo ho ndin nom se wadi papa che adwuma-wura ye Frimport Enterprise o se men kan che se we bie na promo dia to no mo ama bie provision store person be fa ne ma kogum koton na mo nsumutimi nyamfa so watete so sei hu muntia se de be ya wo so koton a uni abusia na mo nsa be koma no ade ba akwa wo Frimport ho ne se otiase se yenkum sebe odwafo endidwa eni ti wo a wo ba beton akoton no so wo chekere ne ho hia nyina to so na wo anye yi a wo be dan san beto foforo eni ti watete so se de be ya wo be kwa akoto na wo so akoton anya mfaso na debia wasan aba. Frimport Enterprise say breakfast ho akande lunch supper ho akande ni nyina bra obetimi ahwe se eye local rice na wo perfume rice na wo oil yi gallon mu de D&D mu de enketwa kese adantemo asikyire olonka boto kese mu nketwam ni nyina bra wasem wa na se obruni wantade me pacho wo Madarina Hotel ase ho wo san so e wo Frimport na nurse e ho de drinks nkwan wo ton eni nti wo pie free supermarket ni mu apɛ na oba e ho e ya na wa hye ne nso friend 0244 897525 0244 897525 and a 0206473953
0206473953 frɛ adwumawura Frimpon Enterprise na wɔnyɛ wo soɔ na afei nkɔmmɔ bi wɔ hɔ no mutumi ndi wabɛbie ne nkorabata no bi ɛwɔ akyemɔdan mobile kane GN Bank ɛdan no emu ɛwɔ hɔ no ma nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me na akyemdan no yɛgyina deɛ a ɛne na ma memfa Bloom's Bookshop and Trading Enterprise ɛmfa nka wo ho ɔno nso so ɛyɛ books nko a na wɔtɔn ɛna books ɛno akyi no nso ɔwɔ sukuu ho akadeɛ bi te sɛ rulers, mathematical sets, pens, pencils, erasers, sharpeners, crayons, correction fluids, ɛne ahoroɔ bebree no a ɛna ɔretɔn ɛwɔ ne hɔ ebi a nso abie bookshop ni bi na apɛ sɛ ɔkɔfa nneɛma bi gum kɔtɔn na ɛso ba mfa so de ma wo a ntu kwan nkɔ akyirikyiri bra ha yi a ne bra bɛfa nneɛma ne nyinaa ɛwɔ hɔ akyemɔdan ɔne Ghana Commercial Bank ni die no hwɛ na kyerɛ sɛ wogyina wɔn car park hɔ a otu ani antentenso wɔwɔ supermarket hɔ na watimi akɔtɔ books ni nyinaa ebi a nso ɛyɛ printing bi na oyɛ opɛ printing ho nneɛma ɛde akɔ gu wɔ shop mu anaasɛ akɔ di dwuma ɛno ano sɛ ɔde wani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise ɛyɛ ano afrɛ no 0244 293632 0244 293632 ɛna 0203 083731 0203083731 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yɛtimi agye wo so Mr. Adams anɔpa yi mema wo good morning Mr. Adams so wɔ nana keje si akyema sene anɔpa yi Mr. Adams mema wo good morning megye di sɛ biribi abɔkɔdeɛ woyɛ amammerɛ kyɛ nti no ɛyɛ na wahwɛ ayɛ amammerɛ ma menkyia ɔno de kwabena boahen ana kwadwu boahen kwabena boahen anɔpa yi wo nso so yɛma wo good morning yɛsiri nyampa so wɔ nhyira wo ɛwɔ adɔyɛ a wogu so a woyɛ nyame wo nhyira papa kwabena boahen mewie a mɛfrɛ why nyankopɔn yɛ adom a 27 tebɛsi fiada ahenka no afam anim ha yi a yɛne Jubilee Hospital aka bom a yɛde free breast cancer screening ɛde ma yɛ nuanom mmaa wanhwɛ yie na kokoram ɛtɔ wo nufu mu a wɔde no wanhwɛ yie a wobɛkɔ wo early grave yɛmpɛ sɛ bɛba so saa ɛne nti anɔpa yi nea yɛreka kyerɛ wo ne sɛ onyankopɔn yɛ adom a 27th ɛwɔ ahenkan FM anim ha ɛyɛ free untua sika mepaakyɛw untua sika ɛyɛ free yɛhwehwɛ wo nufu nim na sɛ akwankyerɛ bi wɔ ho a yɛtumi ahwɛ ayɛ ɛde ama wo nti anɔpa nonson na yɛahyɛ aseɛ na te sɛ enipa dodoɔ no yɛhwɛ wɔ mo a ɛbere a ɛbɛsa no na yɛapɔn mepaakyɛw ma wo nua ba mmra bi ma wo girlfriend mmra bi ma wo maame mmra ma wo faase mmra ɔyɛ ɔbaa na ɔwɔ nufoɔ nko adeɛ a mepaakyɛw ma ne mmra na mpanimfoɔ adɔkotafoɔ no ɔmo etimu abɔ bew ɔmo san wɔ nipa ho abotrɛ ɔmo ntumi examine no na sɛ yɛadeɛ a ɔhaw bi betumi aba animu yɛ no ɔmo atumi ahwɛ atu ho anamɔn ɛde ama wo mepaakyɛw ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me ma adwenkyerɛ ahodoɔ bi a mode aba ɛwɔ Facebook hɔ ma menkɔfa ɛntoa so ɛma wo Komensa Pillar 2 ɛna ɔno nso so ɛde ne message aba tententen ɛwɔ ha ɛne ensɛm deɛ wɔ ka bi papa Komensa Pillar 2 yate twi ya watwerɛ no ɛnyɛ twi ketwa owie no se akua donkɔ yɛ den mmra no more blah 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 well thanks for coming through with it nonetheless Komensa Pillar 2 ne dia ɔde ɛba yɛ no maami ke papa bi ɛnso ɛkyerɛ sɛ moma yɛ nyinaa yɛn unite na yɛn toa so amɔ mpaeɛ na yɛmfa ma wɔn ho akɔka adwa mu ɛwɔ Akosomu Dam spillage no ɛhɔ ɔsrɛ aban sɛ animu yia no ɔnhwɛ kwan yɛ ɔbɛfa so a obetumi asɔ saafoɔ no asene na wɔn ho atumi atɔ wɔn owie yɛ no wɔkyerɛ sɛ nkyia nkɔma ɔnabo kwasi ameyaw ɔnabo baafo ewu a ɔnabo awu banahene NMPP regional executives a wɔn ɛwɔ bono nyinaa wɔkyeakyea wɔn KK Kasoa ɛnso kyerɛ sɛ wɔde free American Town Kinky House ɛna wɔde aba hawa bɛba yate ɔsi NDC for you ɔmo de ɛde bia tumfuturo gu Ghana fo ani saa nanso sɛ nyame te ase yi mfuturo no ɔmo de gu mani a
MPP fo be yini na de free mo ani so ama mo ho atimi atomo ma mema wo kwan na wo so brɛ mu bi na afei yɛmfa messages no aka no enso entoa so alongside oluma bekasa okasa wie pɛ ekwa mu ada hɔ numbers yɛdidi dwuma ne 0201 944485 ɛna 0554820910 ɛno ɛne numbers ya oluma kasa wie a yɛdi edi dwuma ya hyɛda ne yama mo brɛ no more kakra ɛnɛ ɛne ti hyɛ ne nso oluma yɛnkɔi. I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, me bacho din bebe akase free. Eja na shintio. Ghana Mampany Nanado Danko Kupado. This is the second time on my castle Nanado. You know, Ghana how bien him say or a lawyer who need to see a pa. Nancy true NPP and a man buy and son of Ghana in a trapamano. It's your best say, as a baby and a no me imagine no who is this and a nephew say, well, didn't you into the party that could be in front of me? Me, my kind of no. The best senator, the party now one and never my Ghana Mampany. Sabi ya wonhwe party nso wachika we say there will be the car show now we go no hospital like I say one so the car come the car do oba yes part time na say we kasa asem lekwe otuma wo antoma wo we Ghana ni ko say Ghana ni Ghana Mampany ko hom say Ghana Mampany bibi okwa be kan nya ho na say ko kano nti na ya be se no onhwe party nso wachika ka ayi oba me fa we ntwam tew na me ko eni anu mo NDC for bibi am so on resign bibi am so on resign ayi omunya buto because the play to a baby parliament in a year pesano, it you ratio mupa. That's your parliament wire tight. And so we do baby, you live in the idea, share kind of fast now. What I say, you need to do Musa and Yamabisa, I'm betting me up by you. The BB all design, BB all design, BB perfect to honor from Becca, Monka, and Lizandia, all is when you'll be over Mayana. Okay, Yamin Council, Humpacho Dimbe Becca free. Anwa apumoko die nyame adom Saturday oba because not me pretty t-shirt ni bia ma wo ma dia ne emfa ma obi o ma ye emfa ma o ma ye emfa ma ti ayenti o me ba ole nya butere men koma sem so amentia abata pharmacy akotia president incoming MP on me to aso mentia be boss ba ko pe Kennedy o hine Japan on the odidi say Bawes oba be president e o memu no abubu o mani ya man na oba me ko ma sam na do asem o kan yi anka ni because ye kan yen ka say o a voter regime president ye say den Ghana president e obi o ti Ghana no mu de bia ye o bara no because na ye father so that's more kind there say seven no there empa system krana wan kan yi bitu e bitu man o e de bitu man o na ba mi ade pacho wo akokora wo ade o ko dia dia o nje yi no otu aseda because ono na do na ebu o man no ono na di na ade ba ko no di bu o man okay yeah that's o de be ko dich yate yeah that's it me pacho din be akase free too bad hello yes sir the chance sir NDC for sir udin baby akase free udin baby akase free wadaroma bet me replace no hello and sir you know resign I am very vacant na they have that power to replace him my question no yate yeah that's udin baby akase free nana molo ni akwabla ebu enim kase flat chairman intio oboba ye ka no kra ye mfata bi enhye ho ye kan pin ene say akoso mo nsuo ya o mu bie ya ekoyi fa ye nya ma meni ye sister we bla Ghana ye di sika eye nyoma ehun hia ene say Ghana aban enyo ne kura ensase kese ye ana ya hemfo adentina
Oboba. Yetio pa chairman. Ade ntina. Omayimu Ghana abankese no wotumi won sase so. Na omo ewo sa akoso mo dam ye ti hoyi. Yentimi hi nyansa sabi. Nyansa enyo mu nyina firi ho. Na Ghana krampo no ye export mu efiri baabi. Ene ye de ba omayimu bedi. Yentimi endi kire ho no nyina. Anye no ayi government land a ye betime dua mu. Emu anasa akwa fish farm yi ya yiye bi wo ho. Ememu wo mayimu sabi aban krampo wakogu koko so amadragu ani a. Wonye obi a ya fa say sabi wo ye ya ban juma ani wo ye pani ugusu a ye chiaka bosome enso ya juma krampo ye chiaka up to now adai ani ye di sika no egu ho ena ye twen no ha na ba ni adi akwakọ say yakọ sika puduo kemu a MP tokoye ayamo ketwa sika o say na ye sika ketwa enso wo mu kwan wo mu ho kwan bi wo ho krampo a mi rafi kwan ni di so ukwa enya papa okay Ghana yanhwe nioma bi ye na ye man pani president Akufo-Addo o kansa onye boni ma obi nso meka bi why me da se odi no bi okase free Clement ni Achimwenchi chairman intio anopere mo achi ene adwuma pa anopere oye ya da se ene nkwanse se mo anope bia o de man ye tie ni se asama o mampani ekoka o baby a vote a ono mo no kre ewum se nipa ne nto aba ma ye de enso ble baby a gina na brene sa se no kan ne de wan kan bone so de enso ye nuanu bi age no no e de akwa kusi mo ndi ye de ye frene se wan kan ya o mo fenche na no no ne yi si yo se o kan e de yu yi pasre ana de to so yi mpa chowa ye we blame no tanfa for no asamba so a mu gunsu mu de de mo aya mo nkan ho asem okay tanfa for no o mu san se su all right yensu ye da se udi ni be bia kase free oboba we uni e be ma taxi driver be go ni chairman intio oboba na no pedi yankopon sira papa na minti a Georgia minti a NDC company for a ewo atemasa blog na ninia asamo a ye man penin na Akufo-Addo ko kan ye obi obeka se odi joku anaso se oyin pastor bi e ni paraboa because yin pastor e wo mra ade ato ni pani to say the yasu we obekọ phone da ho no yo kwai we so microphone mu kwek o mu so obi ade wunti no de na ewu amope manyame it means what you can yawo and Akufo-Addo ba so ne first budget o mu ridi ye so mu yi vote le for free mu tata kwa na e kan reches pe ade no mo ye ni da ho we sister na Akufo-Addo kro ya sakotra Peace FM akwam se kan ekatra ni se eye ohen ba ko omo kwan omo school da omo pani mahamesi na da be no kokko bia no omo no o se onu tumi be no no wa ono be che president so onye sei na opa onu akwonko ye na de so weti na Akufo-Addo kro ya sa kojina voter ho e ka se na se mo kra mo nto aba mame wo eti se anibla se mo sei so asamba na se wakwa kojina ho obi mamo ya akọ ya ba ne yempen fo ye be hwe ne yetu hu jira because anytime ye bi dam ne bia no esuo ne hamu eti ye be hwe se ye betwa amanaka sie bi ye bia esuo ne betwa kotem na kofa to renten bia enfema so to kojina ho se me ye Ghana ni na me ba Ghana fo ba na emo mu no mo nto aba ma me na house ni ani na saka da bi so fe enye untumi kojina kuma fe ane ka se hia ni e fo se be ku kwa sa nkyere no because se ko ne se fo ne kutama ko no mu no de ne se be nkum e kasa ati papa na ya de bi na sabe eye ni wo ho de a mama ye nka okay yate eni oni die no ko oni eye we ebe du ba bi no wa hwe be jinsa mu kura mama ye ntro man pani se ba bi ho jina na so kasa o make sure so oye president no ya samra man anase minister o the whole president yate ye da say ebe tena ma man na abo big one ye da say udi be bia kase free hello yes sir okay tachini intio yo kakra be kan se o mampani e kwan ofa so e kasa kire Boterians no
ya ni nyeho Ghana fo ni nyeho ade sen ato yire nchema to Ghana fo so ko nyoma ma wura chichire ko ka ba to ho asem esita ma peti mi na de na kan say ye pa mo chomo nso menhwe ya so ahwe nya ba bi atena wie dia afi dia o ka kire Ghana fo enhwe yi on the 7th January na ye so ani yi no so ani yi no of no kan o kan say o si obeye bibia bo Ghana ni bia na ayi Ghana ti mamni bia no ko ayi a ho kire mu a obehwe no abo na no ho to da fe do nya tumi ni wie na tana pa kan mu wie a na kika san sam na mampani kasa no nhwe yi e do ma mutulu fu yi e fi sa abere no ku nyina o kan no e grofo wo ahokyire mu e kom de grofo nya nsuo nom ene ma bibiri wo wa e koso yi ma o ti kasa na o kasa kira igbefo no hotel so nhwe ni okay Ghana nya ne dia o ye dia obeko yate ye da se okatachi di a no so e de e ba ye eno no udin ni baby a so kasa free too bad ne na mu nya den line de wo ba so wo yire wo na mu ntesa e beto afa ho aha enti wo so betumi abada wo de abeto aso na fe ya tumi ahwe asori so ma adwen kira amada roma mo so mo de fa Facebook de ba ye no ye behwe na ye de bi e de ato aso e wo ha na fe whilst aye twen wo mo afe no mo fra ba no ene yama wo time no nti wonso so fra brem be kire wadwene nya tem didie e abotre kwan so teacher kujo tepa anyina susu ne de ode abanie ono de wo ka ayi o maame da pa case no no so wo ka nze wi asere so no bi anane ha o Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampon se hardship we koso Ghana no ode nyankopon ase pa so mampani akufu ado ate ase se omanimu aye den eni ti MPP fu a wo mutie oboba no pai se o ka kiro mo se omanimu aye den a enwo so mo de oto otankuruwam omo ankasa mampani ni kura age atum se Ghana fo ebre Ghana fo ti sika so na so ena mamamuo a enko yie nti ekom de won omampani no akasa kura age atum se ekom de yen a wono wonka hu bi nti utie se de o kan na asem no a o se mo na mamane mu ene me beboa mo zaze aha udi ni be akasa free me pa to udi o ze everyone saying ofa Kofi aka dwene wo ho na eno no obi na ekochiwu enyo obi na ekochi me baby na mo na enyo obi na wo ofiti okay ye tie we me pa so tani amane mambo ne ko ana ku fo no oba o ti etika azu skani ye hu na me ma de ba ko ihia me ye wo so dai ti afi e wo ho ombu ye ti afi e ko fie do ni ye hu obi a obo samuli NDC di ombi uko ha ma se pa na container ya tubo legu na ti afi aye mu ma ata mo ma ye he bibi edi mo de na so dai MC ana MP wa omo he o che mo ni he so dai na de o ma kan o so da kwa de aponchi kwa bi sia obewi ni me ameka so asuka me kaje we ya de ayi wa oda o mu ni de de aponchi esi MPP ana mu oda ha mponchi bi okay apani ma ye nase na ye mfensi nyame ya domo a ye betoa so wo ekire ho do mo daache baby ye duro no mame mfa mo messages no ne aka mu no emfa ntoa so na fe ye nkunkunwa dem mo mpanifo mo mpaye ma yen na ye hwen sorry so 2 p.m. de na ye gusu a ye kan no ye da ase na we nso ye frɛ no Boamada Costa Jeron o say good morning oboba onyankopon hira papa ene adwuma papa a wo ye na ye frɛ me Boama o me ye incoming assembly member me wo he anyinam bieni ena Adakuma electoral area e ho no na me wo na anopai de me nso meka adasa ho na masa ato nsa de afrɛ mabunu ni nyina me kire mabunu no mo wo me mpasua ho no so mo na meka me ho na ye nyina intimi nka mom emwa ema saa 3 communities ya ewo wo bebia kan ye anyinam bieni eni Adakuma ho no impuntu ntimi enkoso enchia nkoma nana jase hene anti ike amankra ena brother Martin ne yere
ɔkyeakyea mu nyinaa mo wɔ bieni ɛna ada kuma anyinam ɔkyeakyea mu a mo hɔ ni nyinaa da Costa ne deɛ ɔde baayɛ ɛno no Daniel Coleman ɔsɛ watching you live ɛwɔ Ahafo Kenya se number 2 Jericho Enchankoma Honorable Patrick Bano MP for Esutifi North ne deɛ ɔde baayɛ ɛno no Bertrand ni Eji Kraku aka Papa J ɔsɛ greetings efri Tema New Town aka Papa J ɛna mede brɛ wo na Tema New Town for deɛ wɔn mu nyinaa kyerɛ sɛ wɔn tai Dr. Bawumia echi isan sɛ ɔno ne the perfect choice a wɔn agidi sɛ obetimi aboa breki 80 no ɛde ama wɔn ne deɛ ɔno nso so de baeɛ no Papa J yɛda ase bebree mo messages a mo de fa Facebook ɛbaeɛ ɛna yɛtietia so ɛwɔ hɔ ɛde ama wɔn no master planner odi